Ɛyɛ abusuafoɔ yɛ ma mo ma mo akɔ aba yɛ deɛ fɛn atwa toɔ no koraa ɛne yɛde ɛba abɛhyehyɛ so yi na ansa na no ma me nka nkyɛ Aya clothing sɛ wayɛ adeɛ paa amanfoɔ sɛ ah yaa wo top yi fata wo nam se wei ɛyɛ made in Ghana Ghana ni abaayewa sɔ no na apam no fɛfɛɛfɛ saa no enti hwehwɛ Aya clothing ɛwɔ Kɔkɔmlemle Top FM traffic light no ase pɛɛ kɔ Instagram anaa nso sɛ Facebook a Aya clothing ɛwɔ hɔ Ɔnam sɛ ɔno ne clothing no ɛyɛ K-L-O-D-I-N-G, Aya Clothing. Ɛnti wohwehwɛ wɔn a ɔbɛpam bi fɛfɛɛfɛ de ama wo. Ɔpam ayeforɔfoɔ ntaade nyinaa, engagement, wo kente no wode kɔ a Aya Clothing foɔ bɛpam ama wo. Frɛ wɔnom 0244 755 6 57 0244 755 657 na shoe no nso deɛ ɛyɛ Macbro aane Macbro collection wɔ Pig Farm ɔbɛn Abedi Pele Plaza no na deɛ ɛteɛ ne sɛ wogyina plaza no anim a na wakɔ w'anim kakra ntentensoɔ wakyerɛ Pig Farm station no na wahwɛ wo nsa benkum wobɛhu sɛ yɛapenti abronsan blue fɛfɛɛfɛ wɔ w'anim. Aseɛ no nyinaa mpaboa nko ara na bags, ɛhɔnom na ɛyɛ Macbro collection no na wakɔ hɔ. Shoes for all occasions, sandals ne slippers, eh, trainers, boots ne kambu. Ɛna afei eh, deɛ footballers no mode yɛ mo training no nyinaa, wokɔ a wobɛnya bi wɔ Macbro. Frɛ 024 211 49 One na ɛba me ti nwi no nso de ayɛ J Essentials. J Essentials wɔ East Legon na Malabo Avenue. Ɛna daa me kyerɛ wo sɛ wofa main Lagos Avenue no a, aka akra mu aduru Media Pharmacy no na wamane wɔ wo nsa benkum so, eh, wo nsa nifa so. Wo nsa nifa so, wobɛhu Addis Ababa Road anaa Addis Ababa Avenue. Wofa saa kwan no so a, kɔ w'anim kakraa bi, Malabo Avenue na ɛwɔ hɔ no. Drive down, wobɛkɔ akɔtɔ J Essentials. Tiatia nso ne sɛ kɔ Instagram anaa gye number yi na ɛne no nkyate. Ɔbɛkyerɛ wo more weave-ons a ɛfɛ, colours wom, deɛ colour nnim wɔ a ɛyɛ trim and trendy na wo nso wode abɔ wo life na wayi w'akyea. Enti frɛ J Essentials 024 36 39 053, 024 36 39 053. Na sɛ ɛba sɛ wopɛ sɛ wokɔ spa ma yɛ massage wo, wopɛ sɛ woyɛ facials anaa wopɛ sɛ wo fixe wo nails, manicure ne pedicure a, ɛnnɛ wobɛkɔ Studio Fix, ɛhɔ na Sewa, Maame Sewa edi ne birthday ɛnnɛ no. Studio Fix ɛwɔ Jowlu E Plaza 2, abronsan no a Best Pension Trust wom no aseɛ ɛna Studio Fix ɛwɔ. Frɛ 020 29 66 553 ɛna 024 3846 719 na ɔnyɛ biribiara mfa ma wo kamakama paa na w'ani ngye ho. Anɔpa yi, good morning to you Mister Richard Darko of Darose Pharmacy. Mewie a mɛfrɛ wo na yɛadi nkɔmmɔ. Ɛn wo ne Sister Esi. Sister Esi din no still mentumi mmɔ. Ɔyɛ Ayiwa anaadɛ Ayewa Spa Ayewa, ɛnyɛ ayewa, moabɔn koraa kyɛn me. Moabɔn koraa kyɛn me. Ɛnnɛ, ɛnnɛ no mɛkɔ hɔnom na makɔ akɔyɛ one or two bi wɔ hɔ. Nti medidi wie a, na maba abɛfrɛ mo na mo nso moakɔ akɔhwɛ. Sɛ eh, last week na mogyee mo deɛ diiɛ no, nti ɛnnɛ mɛba round two. Wai nti mpaokyɛw ayiwafoɔ nyinaa monhwɛ m'anim wɔ Achimota wɔ Melcom n'akyi hɔ nom. Good morning sister Esi. Anɔpa yi nkɔmmɔ a yɛreba abɛdie no, Bank of Ghana nsiesie a wɔreyɛ wɔ sikakorabea nnwuma no mu no, mampanin ankasa akasa asɛ wate ɔmanfoɔ no nsɛm a wɔka sɛ ah na dedaada na dedaada adɛn na ɛsɛ wɔyɛ saa, ebi se ɛyɛ ebi nso se ɛnyɛ, ebi se adɛn na wɔatwɛn sɛ wɔn so oh wɔn hɔ no nyinaa na wɔyɛ ho adwuma o na wɔtu ho anammɔn Na ɛduru baabi a ɛyɛ den, ɛsɛ sɛ wɔyɛ no saa na wɔyɛ. Ɛnnɛ mampanin sɛ, Bank of Ghana, mo nso modue bo. Moanyɛ deɛ ɛsɛ sɛ moyɛ. Moanyɛ mo adwuma, moantena mo to so. Nti ne borɔfo no se, sɛ mo acte responsibly a, nka ɛnyɛ ani sɛ awiewie yɛn sɛ Amoako ne Adu yi awiewie yɛn ɛnnɛ yi. Nti yɛahu sɛ Wɔn mo ah okay ɛnneɛ wie yɛ sɛ Amoako ne Robert boys ne saa dɛ nam sɛ wie yɛ sɛ Amoako ne Adu ɛnneɛ wie yɛ sɛ Amoako ne Robert nti saa yɛhu sɛ wɔn anyɛ wɔn adwuma yie ne korakora ne sɛn yɛwura kuro wura ɔman wura Ne korakora ne sɛ Your Excellency. Na Bank of Ghana resan aka akyerɛ rural banks, wote sɛ na yɛne anim redi nkɔmmɔ a na wɔka sɛ ee rural banks deɛ deɛ wɔn nkyɔke but Bank of Ghana sɛ ebi ani o, wabɔ wɔn kɔkɔ sɛ mompagya mo dwetirim, mompagya mo dwetirim, mompagya mo dwetirim since 2015, yɛwɔ 2019. Nti mfie nan. Ɔse sɛ wɔn ampagya mu a by 2020 February ending no wɔn bɛtu wɔn ho fa na wɔn bɛtwe wɔn aso. Nti asotweɛ no yɛ dɛn? But onya nka sɛdeɛ asotweɛ no bɛkɔ no koraa no, amanfoɔ ahyɛ aseɛ, ɛhɔ deɛ monto mo bo o, monto mo bo, ɛm sɛ wɔn suro sɛ sɛ Bank of Ghana nya ka sɛ yɛbɛtwe w'aso a, ɛneɛ ɛneɛ yɛrebɛto mu. Ɛyɛ saa na aseɛ kyerɛ anaa? Na Rural Banks wɔn bɛyɛ wɔn nyɛ dɛn na wɔn ntumi raise saa capital na wɔn nso ntumi nyɛ wɔn adwuma yie? Illegal mining, seesei ara no mampanin sɛ waka no deɛ no waka, wɔde ahoma abɔ ne nsono mu sei dwee sɛ ɛnyɛ Operation Vanguard foɔ no nko ara na afei mmara no nso wɔreyere mu nti sɛ yɛde obi kɔgyina mmara no anim a ɛnyɛ mfie mmienu, mfie mmiɛnsa anaa abosome mmiɛnsa ɔkɔba a na wabɛfa ne gold na wakɔ akɔdi. Seesei a yɛama wo koraa no 15 years, ɛyɛ deterrent enough anaa? Na afei posifoɔ yi yɛnyɛ no dɛn ni? Naawɔtwe nko ara, posifoɔ mmienu, nnora adeɛ a ɛsi wɔ Akyem so aduro yi a yɛn nua barima yi, Kofi Michael bɔɔ yɛn mu amaneɛ yi, ansa na deɛ na asi wɔ Asante mantam mu. Biribi rekɔ so, ɔmanfoɔ bi na ɛresɔre atia polisifoɔ no anaasɛ wɔn ara nso hia afutuo ne kasakyerɛ. Duru berɛ bi a deɛ wɔrekɔbɔ ban anaa deɛ wɔrema wɔ asomdwoeɛ no, bi a na ɔno ankasa so nhyɛ da nni asomdwoeɛ. Ɔnni asomdwoeɛ a wɔbɛyɛ dɛn ayɛ adwuma no na ama ayɛ sɛ ayɛ sɛ yɛato ne tuo anaa ɔno ara ato ne ho tuo. Yɛnka no sɛn na ayɛ yie? Anɔpa yi, Owura Alex Asafo Adjei yɛ Deputy Ashanti Regional Communications Officer ma NDC amanyɔkuo no. Ɔno adi kan aba nti yɛne no bɛhyɛ aseɛ. Yɛgu so na yɛhwɛ kwan sɛ Owura Yaw Adom Akobaafi, ɔyɛ NPP Communication Team member, ɔbɛba abɛka ho na yɛatoa nkɔmmɔ no so. Nti Agya Asafo Adjei, akɔ aba? Mpom bɔkɔɔ. Ɛdeɛn na mogye wɔ Asawase? Oh, Asawase issue no sɛ yɛarefer ama national. Nti National nso asuspend because ɛnora letters bi nenam system no mu. Ɛyɛ genuine? Ɔmo ate abadwakuo a yɛse ɔmo nto ɔmo bo na ɔmo mfrɛ afa ne afa no nyinaa na ɔmo ne ɔmo nni nkitaho na yɛmpɛ Asawase asɛm no ankasa pomasi berɛ. Na na nka ɛyɛ asɛm a ɛsɛ ɛduru saa berɛ obi bɛfa form a yɛmfa mma wo yɛnyɛ wo sei ama wo ama no aduru sei. Ɔn sɛ politics deɛ internal politics deɛ ɔn sɛ competition ba a competition in itself no nyɛ unity just sɛ after the competition no na we should be able to bridge all our differences and come back together na yɛ champion one cause nti saa nɔɔma wei no in politics ɛyɛ expected okay. Eh, nti ɛkɔba ne saa ɛno na ɛma leadership so ɛba into play. Ɛno na Owura Johnson Asiedu Nketia de ne nan asi so sɛ yɛ papa a eh, wate abadwakuo sɛ nsɛm no sɛ yɛtɔn fɔm sɛ yɛantɔn fɔm ɛfa nkosi ne nyinaa abadwakuo no a wɔn nni Kumasi bi na wɔn deɛ Nkran na wɔn te no wɔn nyɛ independent investigations into the matter okay. na wɔn mfa recommendations mmerɛ party no. Dabɛn because mo bɛto aba no Saturday nti saa no it means that wei mu no ɔmo nka ho. Yes, it's on hold. It's okay. On hold. Ɛna nyɛ Asawase nko ara there are in fact Asante mantam mu deɛ ɛm sɛ bea a yɛto aba no ɛnnɔɔso. Out of the 47 no. Na mo ahɔ na mo grand nyɛ na mo san yɛ saa witchi witchi no. Ɛyɛ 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 matter of strategy. Oh, I see. Ɛyɛ nti so wahwɛ NPP wɔn sɛ wɔn yɛ orphan constituencies first. Okay. And you see, ɛduru baabi a, eh, mempɛ sɛ mɛka asɛm bi na people may misconstrue what I, what I mean. But Say it clear, woka no clear deɛ a yɛ misconstrue. Wohwɛ Asawase hɔ ara bi a, eh, yɛ ara yɛ nua Manaf, Manaf Ibrahim. NPP guy no. Aye. Okay. Meyɛ sure sɛ wahu deɛ wɔde yɛ no wɔ hɔ. Ɔmo nyɛɛ no hwee. Ah, so ɔmo sɛ ɔmo asuspend no. Ah, mate sɛ eyi governor suspend no. Ɔmo asuspend no. Me wie a na mafrɛ governor sɛ deɛn na ɛkɔ so. Frɛ na bisa sɛ. Sɛ governor deɛn nti na wa suspend abranteɛ no. Aha, nti meyɛ sure sɛ me deɛ menim sɛ Asawase issue no, eh, Owura Mubarak Masawudu menim no, ɔyɛ NDC ni mapa. a wasom party no in fact me baa Accra koraa no amanfoɔ akyerɛkyerɛ me baabi a na ɔte. Afei na mo bɛma ne fans. Oh nyɛ Na mo saa. mu kukuru mpo ni what is Oh. the assurance that Saturday biribiara bɛyɛ smooth ɛnyɛ saa mo bɛ wie no nnura me ne ɛyi Peter ɛkasa Boama ɛna yaanom yaanom mo bɛ wie no mo nti mo Wonim nneɛma a mo de bɛkɔ akɔhyɛ mo wonim nuanom a ɔmo wɔ the other Asawase side. seat assurance a mɛtumi de ama wo ne sɛ after yɛ primaries no whoever emerges winner sɛ ɛbɛyɛ Mubarak sɛ ɛbɛyɛ Masawudu sɛ ɛbɛyɛ hwan I can tell you sɛ ɛnyɛ adeɛ a NPP bɛtumi agye because already no wɔn koraa no vote kakra no a na wɔn nya no ɛso te because the division ɛwɔ no ɛyɛ so deep seated and meyɛ sɛ wowɔ nkurɔfoɔ a wɔn Brother bɛtumi yɛn to aba nwie yi a wo kasa sei a ɛbɛyɛ yie. mese ɛyɛ deep seated a wɔn ankasa nim deɛ nti na Manaf yɛ n'adwene sɛ wɔba abɛ contest a wɔn abɔ ne buga. first shot was that they issued a statement sɛ wɔn koraa deɛ wɔn atake decision sɛ Alidu a ɔno na ɛyɛ current DCE no wɔn mma obiara ncontest no. So it was clear from day one sɛ wɔn mpene mma obiara mma contest wɔ Asawase hɔ. I see. Enti saa suspension a wɔde ama Manaf Ibrahim no, ɛyɛ well orchestrated agenda sɛ Woyɛ hwan koraa na woyɛ w'adwene sɛ wo ne Alidu bɛgyina wɔ asewa so a, wɔmpene. Enti ama cracks a ɛwɔ hɔ no, sɛ wote Kumasi na wote deɛ wɔka no bi a, ebia wobɛhu no sɛ ɛyɛ Wagya worse. wo fie asɛm kɔka Mese obi ebia deɛ. wobɛhu no sɛ ɛyɛ Wo deɛ worse koraa yɛmfa kyɛn hɔ da deɛ. hɔ na Nyame yɛ adom a Friday Isaac bɛse ɔse yaa wo hena ɔnse ɔkyea wo Isaac bɛku bi o Friday mɛhyia hena o Owura Asiedu Nketea na afei yɛabɔ mpu ne mpu paa na yɛabusa no nsɛm ahead of Saturday elections no nti yɛmfa nwada hɔ na afei yɛnhwɛ nnɛ yɛn nkɔmmɔ a yɛreba abɛdi no. Eh, yɛnka saa social issue yi, ɛno koraa is basically all social issues. Polisifoɔ asɛm yi, yɛnka ne sɛn? Eh, yaa ma menda ase na menkyea wɔn a wɔhwɛ yɛn ne NDC foɔ, titiri wɔn a wɔwɔ Asante mantam mu. Eh, baabi a wode ahyɛ aseɛ no, ɛfa bi me ne wo yɛ adwene, ɛfa bi me ne wo nyɛ adwene. Okay. Eh, ɛfa a me ne wo nyɛ adwene ne sɛ, over the years, me feel sɛ asɛm ba a, sɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛka no no, yɛanka ne saa a, eh, wɔn a yɛde tumi ahyɛ wɔn nsa a ɛwɔ sɛ wɔtu anamɔn no, eh, wɔn nnya ho nsunsuansoɔ biara no nti no, time biara no, they get away with it and we continue to be in the same situation. Okay. Deɛ nti a meka saa no sɛ, wose o, police foɔ issues na ɛyɛ social issue, I agree. But me ne wo mmienu as civil eh, eh, Civilians no. eh, a yɛte ha no, deɛn ara na yɛbɛtumi ayɛ? Deɛ yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ yɛte ha a, ɛnnɛ yɛredi ho nkɔmmɔ na yɛakyerɛ yɛn adwene na wɔn a wɔrehwɛ yɛn no, sɛ wɔbɛfa yɛn afotuo no a na wɔafa de atu anammɔn. Okay. Beyond that, me ne wo mmienu yɛntumi nyɛ biribiara. Okay. But there is a political leadership a wɔn na yɛde constitution no de tumi ankasa ankasa ama wɔn a wɔn na ɛbɛtumi akɔle shots no. Okay. Ama sɛ wɔfa yɛn afotuo no a, wɔbɛtumi atu ho anammɔn ama ɛde nsunsuanso papa aba. Okay. Enti somehow it is political. Saa And some, wɔn. yes, somehow it is. It, Ɛdeɛn nti na ɛma no yɛ good. political? Me deɛ medwen ho sɛ obi a yɛafa Wo deɛ me n'adwuma, me mebɛkyerɛ ɔkɔyɛ wo. n'adwuma afei ɛbɛ Mebɛkyerɛ wiase wo. na akɔba ase. Mebɛkyerɛ wo. You see, ɔn sɛ yɛkɔto aba a, adeɛ a yɛdi kan de hyɛ ɔmampanin biara nsa sɛ ɔyɛ independent candidate, sɛ ɔyɛ NPP, sɛ ɔyɛ NDC, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ banbɔ. Okay. And that is why a sɛ woahwɛ a, menim sɛ woyɛ law, constitution no clothe the president with tumi sɛ irrespective of wo security background once you are elected president no wo na wowɔ tumi a wotumi yi IGP, wo na wowɔ tumi a wotumi de yi BNI director, national security coordinator, all of those security capos. Wo nko ara na yɛde tumi ama sɛ wotumi declare war. But sɛ ebi koraa na asafo agye menni menkɔɔ military menkɔɔ hwee but constitution no ehu no sɛ once you are the president yɛde yɛ banbɔ ho nsɛm nyinaa ayɛ dɛn aba abɛdan wo. Meyɛ sure sɛ yɛ a yɛte yi na yɛse eh, ya UN foɔ ayɛ bi a rankings bi Ghana foɔ yɛ security ho nsɛm no akɔ anim ɛkɔ yie ɛna ya ranke ɛwɔ soro paa anka yɛn nuanom a wɔwɔ aban mu nnɛ yi bɛka sɛ ɛyɛ part of their achievement sɛ wɔn baeɛ wɔn atumi aboa ama yɛ banbɔ ho nsɛm no ne nyinaa gyina brane. Enti when there are shortfalls in it they should equally be able to accept responsibility na wɔn work towards it. Ɛhɔ na na me meka sɛ ɛduru baabi a yɛyɛ sɛ ɛyɛ social ɛnyɛ politics a wobɛka no wɔn a ɛwɔ sɛ wɔn act a tumi no ankasa hyɛ wɔn nsam no they will get away with it. Ɛbɛyɛ dɛn na wɔn agɛte away? Sɛ ɛyɛ social koraa sɛ ɛɛ baabi a obiara wɔ a wɔreyɛ n'adwuma no asodie da obi so. Yɛhwɛ no sɛ y'asetena mu daa daa asɛm. Fa no sɛ y'akɔ adwuma. Ɛnyɛ sɛ onya nkwanhyia na bisa afei obiara bɛba no y'ate akonnwa yi mu a wafiri mu. Ei ɛneɛ deɛn na ɛkɔ so yi? Wei deɛ yɛmpɛ na yɛnhwɛ. That is the angle I am Ɛno looking ɛno at. ɛno ɛno wɔ Enti hɔ. ɔ. Ɛno wɔ hɔ sɛ me me nana baako bi a wafiri mu. Ɔno koraa ɛ wasɔre Sunday morning yɛyɛ n'aduane de akɔma no ɔte akonnwa mu wahyɛ no fitaa yɛkɔeɛ no wawu but na wanyini paa. Ɛno wɔ hɔ obiara Okay. mfa ho. But Ɛ now ɛne me ɛwɔ sɛ mɛwie a secondly no yɛ polisifoɔ no ankasa afei na wɔn kɔyɛ wɔn investigations nti nea yɛreka biara yɛ yɛse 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 yes yɛde I wada agree. wada nti yɛhwɛ no animu animu yi ara yi sɛ deɛ asi no deɛ a yɛse oh wɔabɔ ne ho tuo yɛse oh ebinom na ɛkɔbɔɔ wɔn tuo nti ɛbɛyɛ dɛn na Sɛ obi a yɛafa no adwuma a ɔno kita tuo no obi bɛtumi afi ɛ n'akyi nwura per the akɔbɔ report no tuo per the report anaa nso sɛ deɛn ara na ɛha no a ɛtete no no nti problem ɔsusu sɛ metu me ho tuo but anaa? per the report menyɛ security expert but I can tell you sɛ nyɛ ɔno a na ɛbɔɔ ne ho tuo I see. because report no se three gunshots Okay. and wohwɛ tuo no baabi a ɛbɔɔ no a, ɛyɛ ne ti. Okay. Nti fa no sɛ ɔno ara koraa na ɛse ɔrebɔ ne ho tuo a, ɛyɛ one. Okay. Because ɔbɔ a ɔbɛkɔ unconscious, ɔnnya ahoɔden bio sɛ ɔde bɛto second or second and third. third. Alright. So it is clear sɛ eh, animuanimu yɛ even though investigations rekɔ so no, ɛyɛ clear sɛ one thing eh, ɛyɛ ɛda hɔ pefee sɛ ɛyɛ nipa bɔnefoɔ bi na ebi a wayɛ ne saa ɛna wahyɛ da de tuo no ahyɛ ne nan ntam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a people may suspect na wɔn a mislead investigation no. Alright. Aha. But the point I sought to make ne sɛ there is so much insecurity wankasa wo ka deɛ asi wɔ Asante mantam mu ɛyɛ eh, yɛwura ɔno ankasa bɛka sɛ ne ba because ɛyɛ ne wɔfa ɛna ne ba. Ɛno nso yɛ different o. Ɛna ɛna Ansa baako na so another police ɛna baako so officer no, esi what's wɔ the name? baako so esi wɔ waa ne nsenyɛn Yeah. ɔbaa yi a ɛno nso so yɛkɔ bɔɔ ne tuo polisi Uh-huh. ni baa yi a ɔno nso yɛkɔ bɔɔ ne tuo. Yeah. Ne nyinaa comes back to the general insecurity a ɛwɔ ɔman wei mu. Sɛ yɛ wate ma sɛ the Mete wo ase. general insecurity a ɛwɔ ɔman wei mu a ɛnɛ wobɛte yɛse eh, wei asi wɔ ha, ɔkyena wobɛte yɛse wei asi wɔ ha, adeɛ bɛkye yɛse wei asi wɔ ha. Ɛno na meka sɛ ɔn sɛ mpɛn pii a wotaa te sɛ oh amanfoɔ bɔ eh, COP Kofi Boakye aba so sɛ ɔyɛ good ɔno deɛ ɔba a nneɛma bɛkɔ fam ma adi ntia because ɔyɛ the type na ɔyɛ proactive policing ɔntena hɔ ma asɛm no nyɛ dɛn ɛnsi nwie ɔde nneɛma bɛgu akwan mu a make sure sɛ sɛ bɔne deɛ ɔyɛ den ɛbɛsi sɛ ɛbɛsi koraa no a ɛyɛ ketewa bi na ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛsi na ketewa bi so no ɛbɛsi no ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛtu ho anammɔn ama yɛapɛ ɛno poma si berɛ you see yɛwɔ ɔman mu a megye di yie sɛ sɛ woyɛ ɔmampanin a na yɛde tumi ma wo sɛ make appointments na ɔmo nhwɛ yɛ banbɔ ho nsɛm a your ability sɛ wobɛtumi ahu sɛ a ɔbaa yɛ akonama mede no yɛ BNI director a mehwɛ ne mmɔdenbɔ a obɛtumi aboa sɛ mehwɛ me nua Prince Obi Mpaanimu a mede no yɛ IGP a obɛtumi aboa Asafo Agyei kɔyɛ National Security Coordinator a obɛtumi aboa no sɛ woyɛ saa nneɛma no nyinaa na sɛ saa wode tumi no ma ɔmo na ɔmo bɔ adwuma na sɛ ɔmo deliver a animuonyam no ɛba a ɛka obi wo discretion no so ankɔ yie na wokɔfa square pegs in round holes ɛde kɔhyehyɛ saa portfolios no a in the end ɛno so ho animguaseɛ so ba a yɛde bɛyɛ dɛn yɛde bɛbɔ wo and wohwɛ the spate of lawlessness a ɛrekɔ so a ɛyɛ adeɛ a ɛhyɛ nipa bɔnefoɔ kutupa sɛ ɔmo nkɔ so commit crime because in the past people who have done some of these things and they got away with it minim sɛ me ebi a wode ɔyɛ nsɛntwerɛni nipa bɔnefoɔ yi a ɔmo kɔku yɛn nua Ahmed Suale wate ho bibi. Me feel sɛ police gu so ɔmo yɛ ɔmo And that is something which is worrying. Nsɛm bebree baa si wɔ kurom ha a wobɛte o yɛyɛ nhwehwɛmu wonte hwee wete wete sam. Ayɛ sam anaasɛ such cases no Mimi mmom deɛ. ebia na investigation no ebedi mmerɛ because ebia yɛbɛka sɛ abɔnefosɛm sei no even ɛwɔ aman a wɔn atu mpɔn so no etumi fa wɔn years bi koraa obiara adwene afi so mfie num mfie du akyi no afei na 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 wɔn akyi nipa koro na wɔn kyi nipa koro adi nti na wɔn si aso wɔ ho na wɔn ma yɛn ti mi yɛn hu sɛ bɔnne bi esi 3 years ago, bɔnne bi esi 4 years ago no, police foɔ atumi atu anam ama yɛakye ɔmo a ɔmo kɔyɛ saa adeɛ na adi nti na ɛyɛ ɔmo nka mi yɛn ti mi nti nim ɛhɔ koraa no me saa no ɛyɛ nkitahodie na nkɔ yie It is anaa also possible sɛ ɛyɛ ebetumi ayɛ lack of communication as you just said. Ebetumi aba sɛ ebi ɔmo ankasa ɔmo antu anamɔ papa bi antumi ampa asɛm no poma si brɛ because mi nim koraa no mi nim saa mmeranteɛ seven yɛ bɔ ɔmo tuo ɛyɛ Kumasi Zongofoɔ mmeranteɛ nson yi. Ɔmo a mistaken identity. Yes, yɛse yɛ interdicte polisifoɔ bi nipa 21. Saa nipa 21 yɛ adeɛ na ato wɔn deɛ na ato wɔn mo story a about three kidnap girls yɛ wɔ Takoradi mo de akyire paa boa abusuafoɔ no. Yɛse aberanteɛ no kɔɔ court ɔse CID foɔ mmienu bi na ɛboa no maa ne break jail to the extent sɛ ɔtumi nya hacksaw blade etwa dadeɛ no epie on the day a yɛkyee no atare a na ɛhyɛ no onyaeɛ ɛsan so hyɛ ne phone onya access to ne phone ɛsan frɛ family no. Saa polisifoɔ korɔ no ɔmo wɛn deɛ anamɔ na polisifoɔ tu ama yɛnya confidence in them deɛ anamɔ na IGP etu. So it is about sɛ the political leadership no ɛnyɛ enough ɛma yɛ temamufoɔ no yɛn feel safe. Crimes will always be committed. Even in advanced countries, crimes are there, but the point is that ɛhɔ na awoka no sɛ take it 10 years koraa na they will make sure they will get the culprit and punish the person sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛ serve as a deterrent to ɔmo a ɔmo aka no sɛ bɔne no deɛ wobɛtumi akɔdi o na mmom wodi a wo ho bɛyɛ dɛn ɛbɛkyerɛ wo. Deɛ nti na adwuma ma obi bufu a deɛ ɔbɛyɛ ano sɛ ɔbɛkeka n'adwene na ɔntwe tu, it is because onim sɛ yɛwɔ mmara a Wo tiri anyɛ yie na wotwe tuo wɔ yɛn akonama so a, policefoɔ bɛba abɛfa wo ama mmara no ne wo ayɛ dɛn? Akɔ akɔ akɔdi because wonni saa tumi no sɛ woyɛ saa adeɛ no. Ɛno na yɛreka sɛ, agya deɛ mefa, ɛna deɛ mefa. Ɛno na ɛma korɔno kɛseɛ ba. Hwɛ deɛ ɛkɔɔ so wɔ Kumasi yi a yɛgyaagyaa saa Delta Force foɔ yi. Nti woka sɛ sɛ criminals bi te baabi a, wɔntumi nkɔhyɛ amanyɔkuo bi akyi whether NPP or NDC ɛnyɛ wɔn adwene sɛ even if they commit the crime they will get away with it. Na Alex woyɛ sure sɛ yɛgyae wɔn? Ɔ Ka ɔ sɛ wose yɛde wo bɛfa mmara Me ba, kwan so, so me ba, yɛde wɔn fa mmara no, kwan so? mekyerɛ wo deɛ nti a yɛgyaa wɔn. In the case of wɔn a wɔn attackee KMA court no, Attorney General file nolle prosequi. Okay. Sɛ ɔkae a, ɛma wɔn kaa sɛ they were no longer interested in the case, wɔn ba abɛyɛ fresh investigation. Menim sɛ me ne wo teɛ, yɛsɔre wie a na wɔn bɛ starte a. And the guys are walking free ɛwɔ Kumasi hɔ. UTV foɔ, mɛsan abɔ mo aba so bio. On the day, you were there, mo cameras capture wɔn a wɔbɔ wuraa court hɔ. Adɛn nti na wɔn antumi an use mo videos ne mo footages no koraa identify guys no ankye wɔn? Na ne nyinaa na ɛyɛ sɛ ɛyɛ dɛn a yɛkye nipa no a ɛsɛ sɛ yɛtwe n'aso anaa? Of Kae course sɛ you see. yɛaka sɛ ɔyɛ suspect nti na ɛyɛ sɛ yɛsusu yɛsusu no. Cause ebia at the end of the day no, wɔbɛyɛ wɔn nhwehwɛmu bɛwie no, na ɛnyɛ adeɛ a nipa no ɔtɔ so sɛ ɛsɛ sɛ yɛtwe n'aso. Nti saa no sɛ ohu sɛ nipa no ɔnam hɔ yɛgyae no a, ɔsɛ ee wafa ne ho adi. Nso ebia na deɛ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ no, wɔn ayɛ na saa na aba. In the case of saa wɔn a wɔbɔ wura court, and you see ya ɛnkyɛ biara wobɛba abɛyɛ mmaranimni. Yee, Nana deɛ woma me rest kakra. Ɔmampanin nso yɛ mmara, ɔmampanin nso yɛ mmaranimni. Nti na me mehu ne sɛ an attack on the court was an attack on the legal fraternity, if nothing at all. Sɛ yɛmfa no sɛ ɔmampanin mpo te hɔ no, sɛ ne party interest na ɔhwɛ first a, at least you are a lawyer, so you should be concerned about the fraternity which you belong, that is the And you legal think he's fraternity. not concerned? No, no, ne actions ankyerɛ sɛ ɔyɛ concerned because yɛakye nkurɔfoɔ, yɛde wɔn akɔgyina asɛmdibea, processes rekɔ so, then the attorney general all of a sudden, mafale nolle prosequi, government nyɛ interested in the matter again, yɛbɛyɛ fresh investigation. Na sɛ fresh investigation no amma so a, Ɛyɛ a smacks of bad faith na yɛ sɛ mo wɔ mo wɔ ɛni. Wo mmom na wo try sɛ wo bɛ speculate nkyerɛkyerɛ mu because sɛ ne nolle prosequi wankyerɛ adekodeɛ ntia. Me ba, me ba. Nolle prosequi no wankyerɛ adekodeɛ. And yɛn nhia sɛ ɔbɛba abɛkyerɛ adekorɔ deɛ but deɛ na yɛn interest wɔ mu ne sɛ yɛbɛyɛ nhwehwɛmu foforɔ. Nti saa nhwehwɛmu foforɔ no ɛna ne yɛhwɛ animu sɛ ɛbɛba. Me nua baa ama so. Okay. Ɛyɛ eh, Kandahar boys, Karaga a wɔn kyee NPP foɔ mmeranteɛ bi a yɛde wɔn kɔ kɔhyɛɛ eh, cells kakra sɛ yɛ detaini wɔn a Kandahar boys bɔ wuraa police station wɔ wɔ ɛyɛ Karaga hɔ ɛtumi kɔ yii mmeranteɛ no firii mu ɛde eh, policefoɔ no a na wɔn wɔ duty no mmom hyɛɛ mu lɔɔkee wɔn no. Saa mmeranteɛ no, mmara no deɛn na ayɛ wɔn? Dɔ me kɔ abɛhɛ nyɛ dɔ me kɔ abɛnya ha yi aa. I think sɛ wei no nka yɛbisa polisifoɔ mmom a nka ɛmmɔ nti na No, meka there sɛ should, ɛno na meka sɛ you see, nkitahodie ɛno, na ɛnkɔ yie anaa no. no, me, me, well, me I don't believe that. Okay. I believe sɛ aban wei ɛwɔ deliberate policy bi sɛ if it is about ne nkorɔfoɔ a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛma mmara no ayɛ adwuma. And a typical After example, wasoɛ me ba, sɛ and a typ, wadi nse sɛ of course, mɛbɔ ɛno, ɔmanfoɔ no ho ban ɛhɔ na na mo menyɛ mo ba mu nnipa no, nyiyimu. ɛhɔ na mo mo ba mu no, so that you hold the government accountable Okay. because wohwɛ deɛ esii wɔ Ayɛwa so a yɛtee short commission yi na yɛtena ase spending taxpayers money ɛwɔ saa ɛyɛ short commission yi ho na yɛabobɔ din sɛ after short commission no yɛɛ n'adwuma wiei no wɔse yɛntwe owura Brana Acheampong aso aberanteɛ yi a wɔse yɛfrɛ no double a ɔse ɔno deɛ ɔte ne baabi na yɛfrɛ no kɔkyerɛ ne tuo to ne adeade a awukasɛm a wɔkɔdii wɔ Ayewa so yɛayɛ recommendations deɛn anammɔn na Ghana mampanin ne aban wei atu after the short commission recommendation no and Rhetoric all question, these the good all thing is that yes. wo counterpart aba nti ma menyi no nkyerɛ bi a na ɔwɔ ano yie no ma wo. Owura Yaw Adom Akobafi yɛ NPP communication team member. Sɛdeɛ medii kan de too mo anim no, yɛne Alex Asafo Adjei of NDC hyɛ aseɛ na ɛberɛ no nti a ne yɛhwɛ kwan sɛ ɔbɛba abɛka yɛn ho no, waba abɛduru. Nti bɛrima Yaw, akɔ aba? Ɔba hema megye wo so. Momfa Bɔkɔɔ nkyɛ deɛ. me. Ɛnyɛ boapa, wonim sɛ me deɛ meyɛ punctual. Ɛnnɛ traffic bi a mekɔtoo mu no. Ɛna aba no saa. Ɛɛ. Ɛnneɛ ɛyɛ a na Wukuada no ma Prince nsɛte alarm mma wo. Oh, me deɛ nnɔɔ Na yɛn mmiɛnsa, divert nnɔɔ road mmiɛnsa ne no. manyane. Okay. Fa kyɛ me. Ɛnyɛ hwee. Atiefoɔ Better nso late mepɛ than wɔn akyɛ never. wo. Okay. Na yɛn nkɔmmɔdie no, deɛ yɛhyɛ aseɛ ayɛ polisifoɔ mmienu yi a wɔn afiri mu no. The second one a na mehwehwɛ Asafo Agya yɛ eh, corporal no koraa de sɛn? Manso Nkwanta deɛ no, yes, Ah, Corporal ɛhɔ no nso, Bernard Antwi. ɛnyɛ abɔdɔm deɛ no. Ɛhɛ. Nyɛ deɛ ɛsi wɔ abɔdɔm Aha. no. Ɛwɔ Ashanti region. Enti wohwɛ a this third one deɛ ɛsii nnura no koraa deɛ nnya mmɛkaa ho. Enti ɔbaa no deɛ no ɛna afei ɔbarima yi deɛ yi. Ɛhɔ koraa yɛsɛ galamsey site na ɛbɔɔ ne tuo. I see. Abɔdɔm deɛ no. Enti na wɔfa yaw na mebisa sɛ ɛdeɛn ara na ɛbɛma no aba saa because seesei ano report no gyina mmienu ebi sɛ wɔn ara na ɛbɔɔ wɔn bɔɔ ne ho tuo te sɛ nnora deɛ yi ɛne Bernard Antwi deɛ yi but maame no deɛ no wɔ Northern region no deɛ yɛnim sɛ nipa bɔnefoɔ na ɛkɔdii n'awu sɛ yɛhwɛ a ɛdeɛn ara na ɛbɛma nnipa nya akokoduro sɛ obi a wɔn bɔ ban no Wɔnkaa wo. Wɔn kita tuo no ne nneɛma papa a ɔman no de ama no no, wɔanyi su. Na yɛn yɛbɛsi akyire akɔdi wɔn bɔne saa. Sɛ wɔn mu bi nso, wɔn ara na ɛyɛ wɔn ho saa a, ɛyɛ ateetee anaasɛ social issue bɛn na ɛha wɔn nti a ɛbɛma wɔn adi wɔn ho bɔne saa? Yɛbɛka no sɛn? Yoo meda ase pii. Ma menkyia atiefoɔ anɔpa yi ne yɛnsrɛ Nyame asomdwie mfa ma ɔman no. Ɔmanpanin Nyame ntaa nakyi, Nyame mmoa no ɔnya akoma pa Eh, nsɛm deɛ ɔka sɛ ɔbɛtie nsɛm a ebinom ɛreka deɛ a, sɛbe ɔnya bɛtena so deɛ a, ɛbɛka. But deɛ medɛ ne sɛ ɔyɛ focused yɛ a wɔyɛ adwuma paa. Eh, Asafo, wɔfa hu wakyɛ na ho te sɛn? Nyame adom dɛ ka w'asɛm. Eh, ɔkra ne fie na gyina mo ho atɔ no. Mm, nti wo dɛ waba. Ɔkeka mu a, me nua, eh, ɔba ahema adeɛ di kan, eh, ɔman bambɔ, ɛnya deɛ ɔsɛ yɛtoto n'aseɛ. Okay. Ɔman bambɔ, ɛnya deɛ a ɔsɛ yɛde amanyɔsɛm. Nnipa biara na ɔman no daakye ne nkɔanimu hia no no, sɛ wowɔ aban mu, sɛ woyɛ opposition, ɛnyɛ adeɛ sɛ wotumi tena ase sɛ wode bɛyɛ, woyɛ no saa a ɛmmoa wo. Krataa ɛkuta me yi, eh, Ghana Web, ɛso na menya firiiɛ. Mahama condemns politicization, politicization of national issues. Ghana Web, 2nd July 2015. O Google a wobɛhu. Ɔse, President John Dramani Mahama yesterday expressed disaffection at the over-politicization of national issues that is eating deep into the fabric of uh, uh, into the human fabric. Deɛ no ɔpa kyerɛ nyinaa ne sɛ nnɛ ɔman no yɛn biribiara no yɛde abɛyɛ amanyɔsɛm. Enti na nka asafo agyinya ɔno no ɔdi akotene wɔ NDC mu no deɛ Ɔpanin a ɔbɛdii ɔman yi sɛ ɔfiri mo party mu aka saa asɛm yi sɛ ebi a ɔrebɛkorɔ no na ɔhunu sɛ afei deɛ sesei deɛ yɛnnyae politicization. Enti sɛ nnɛ wobɛtena ase na sɛ wokɔtena ase na woka deɛ a, me me deɛ nka menkɔ ne saa. Sane sɛ mebu Yɛwura Mahama sɛdeɛ mebu Yɛwura Akufo Addo no. Na mmom akyekyedeɛ ma ne ho kwan a yɛfra ne mogyaa mu. Ɛnnɛ he's talking about sɛ ɔman no security ayɛ dɛn? Deɛ Onyame de abɛduro no yɛn ani sɔ. Ɔse insecurity wɔ Insecurity no ɛna me ɛhɛn me se security no so ɔno sɛ insecurity I'm rather saying sɛ security no ɛyɛ. Sɛ security no bɛtumi ayɛ yie a ɛhɔ a deɛ ɛbɛtumi asi ɛkwan a bɛfa so a bɛsɔ ano no ɛyɛ deɛ ɛdi kan logistics Anaasɛ akadeɛ a wode bɛma apolisifoɔ ne asogyafoɔ ne bammɔfoɔ no so nhia. Wonnye nni sɛ mmerɛ a ɛdi kan ɛyɛ apolisifoɔ atumi anya helicopter nie? Wonim the number of cars a yɛde ama sogyafoɔ ne apolisifoɔ? Akadeɛ, yɛama wɔn bi. Wote aseɛ? Enti ɛno ne the difference. But more importantly no, Broni ka asɛm bi sɛ you live in a glass house and you are throwing stones. Asɛm bɛn na ɔka? Yɛte ɔman yi mu nyaa dep yɛnyaa interior minister appointed by NDC government, Ben Kumbua de tuo kɔ bɔɔ ne kaa mu ɛkɔ tɛɛ baabi sɛ akorɔmfoɔ akɔ yere no. Ɛkɔ wie ase a apolisifoɔ hwehwɛɛ mu no, ɔbaa hema sɛ na ɛsi kɔsi yɛ. Ɛno no ɔsɛ yɛyɛ o. Ɛno akyi yɛsɛ nya another interior minister also appointed by NDC. Ɛyɛ ayi Marco Yongo. Wɔse violence beget violence. Obi bɔ abɔni bi. Yɛakɔ tɛlɛ nsi akɔhunu amane ne yɛka ho asɛm deɛ ɔka yɛ no no. Na ɔka asɛm sɛ deɛ ayi eh, delta force foɔ ne adeade na sɛ obi a obu ayi deɛ ɔsɛ obu court foɔ ɛɛ adeɛ no porɔ yɛ porɔ firi ne ti yɛnto ɔman yi mu ɛna the big three sɛ mo ntie three nsɛm a mo kaeɛ ɛde fa court ho to the extent sɛ ndc mo record baako a mo ntumi nyi mfiri hɔ da the murder of the three high court judges ɛyɛ mo you came from there. Ɛno nti mo baeɛ no yɛ firi sɛ nka you were going to open a new ayi. Mo antumi anyɛ ne saa. Sɛ sɛdeɛ kum wɔn no saa na wɔn nso yɛbɛkum wɔn. And true to that mo ka nsɛm. Ɛkɔ wie aseɛ no ɛkɔ yɛ Yesu nie yɛnku no anaa anaa Barabas nie nku no. NDC foɔ nyinaa kaa sɛ sɛbe yɛngu judges anim ase na yɛnyae three ɛyi high yɛnyae ɛmu ntie three foɔ. Wote aseɛ ɛma yɛyii wɔn president nsa hyɛ aseɛ Mo ministers yi a ɔman sika di tua ɔmo ka sɛ deɛ ɔmo aka bia yɛ nyaa wɔn. Wate sɛ NPP no bi ayɛ bi. Ɛno na so da tumi da. Ɔbaahemaa, sɛnea President Mahama kaeɛ sɛ yɛmfa nyɛ amanyɔsɛm no, nka menkɔ ne saa, na mmom akyekyedeɛ pɛ no mogya dodoɔ. Yɛbaa, ɛfiri, yɛkɔɔ opposition 2009 pɛ, Agoglosi awia ketee mu twitwaa nnipa five. Yɛ ɔmo nyinaa yɛ Nti NPP in foɔ, all of not this, NDC. yɛbɛyɛ dɛn anya solution na yɛaka The sɛ. solution no na meka kyerɛ wo sɛ kukuru kukuru gyae a keka keka bɛgya. Mɛma wo solution no. Na sɛ ɔmaa yi, solution deɛ, woyi NPP firi hɔ a, NDC deɛ na ɔbɛtumi de ayɛ. Yɛkeka na ɔmo keka abie. 27 years of PNDC, NDC, yɛkeka na ɔmo ka abie. Obi akɔ ne ɛbɔ nsoa. Oh me boa me boa wei ɔsɔre yɛ ɔse nana soso boa mpem aduonum. Adeɛ kye ne ɛkɔ gye sika na ɔkyea me ne se mede te nana anim. Ebi wɔn de te nana anim. Ɛdeɛ bɛn paa na obetumi aka ho asɛm? Mo kum nipa five agoglosi. Ɛno koraa de mo antumi anto ho NDC anamo. ne NDC ne kum NDC yɛ. yes. Ei. Adawura fi so ɔhene nto the then general secretary. Wɔn tuu ho anamɔn, yɛse adɛn nti, saa mmerɛ na Rose Bio Atenga ɛsɛ Ohinto na afei deɛ ɔno he stood accused. And court find obi Yɛkɔ. ehu sɛ obi na Ɛno ɛyɛɛyɛ nti na Busa Asafo Adjei ɛconvicte yɛ obi deɛ wɔ koraa hɔ. deɛ ɛbaeɛ deɛ sɛ tumi akɔ court. Sankore medi akyire, Nyame Kwame, awia kete ne ɛbɔɔ ne tuo tei, Kwabena Noah nom, Hwɛ ɔbaahemaa, Ɔfa ɛyɛ yaw. me ba. Ɛnyɛ speculations ne asomasi It's na ayɛ, not, ɔbenten na metu ayɛ, mmra, dabi, ɛno nti na ama dabi, ɛnnɛ dabi, yɛwɔ ɛno baabi na a meka yɛwɔ kyerɛ yi. wo sɛ nka mebaa yei no, na nka dimension no sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa soɔ. Exactly. Na mmom no, nneɛma a wɔrekeka ne nsɛm bi a ɛnni hɔnom no, akokɔ ntumi nto ɔbena nwira gu hɔ. Nti mɛma solution nya aboterɛ. Ɔho krataa kuta me yi, wo time no ni sua. Menya adagye 2009, January 2009, every ayi serial killing of women Ɛno nko ara they were 40, list no nie. Mo de yaa naa deɛ yɛ ayi ɛka ho nsɛm. Ahemfo a mo kum wɔn they were 40, mo time. Polisifoɔ deɛ the worst under NDC. Na na me firi sɛ nea eh, Rawlings etu yɛfoɔ ka asɛm bi sɛ sɛnea adeɛ no esi korɔ no opposition eh, ɔde sɛn yɛnhwɛ nkurɔfoɔ bi nso yɛ no obi bɛtumi ayɛ biribi de atia aban no ɛno nso sɛ wɔn mu anaa asɛm a wɔka polisi die maame na ekun no no ɔbaahemaa wada roma mesrɛ wo UTV nka ho W'ahoɔfɛ nso nka ho. On the fourth of this month, abranteɛ a wɔn yɛse wɔn na ɛbɔ meka meka ne yie ɔyɛse wɔn na ɛbɔɔ maame na owui polisi ne tuo no. Okay. On the so fourth suspect. of this month suspect no ohun sɛ tuo kan na no ɔda Tamale Regional Hospital. One of them. One of them. Yeah. Yes. Ah, Ɛsi edu nketea on the fourth ɔkɔsra no time ɔde kɔsra no yɛ 1:30 awia. On the eleventh of this month, on the eleventh of this month, ɛyɛ ɛyɛ Sofo Azoka, ɔno nso kɔsraa no. Na saa mmerɛ no, ɛyɛ ɔde sɛ anɔpa 10:30. Deɛ yɛrebisa ne sɛ Kyirikooko di ne mma. Ɛyɛɛ dɛn na nnipa dodoɔ a ɛgu hɔ no nyina no, wɔanyi obiara ankɔsra no sɛ General Secretary of the largest opposition party? Ɛyɛ a mo a mo chairman koraa na ɛka sɛ yɛn create a state of insecurity na obi akɔdi bɔne Ebia sɛ. wɔn sɛ wa wo ka wa ɛka w'asɛm yie sɛ Yes. ya a yɛse Yɛse. ɔmo na ɔmo bɔɔ tuo no Yɛse. so they are mere suspects. Meda ase. Ebia na nɔkorɛ mu no ɔmo yɛ ɔmo abranteɛ no yɛ ɔmo nipa Ayoo. ɛna ɛnyɛ ɔno na ɔyɛɛyɛ. Yoo. Polisi deɛ sɛ ɔyɛ Mate. investigation otumi kɔfa obiara Ɔbaa hemaa, so mepɛ ɔbɛyɛ dɛn w'asɛm agya ne dodo. nipa Na wɔ megyaa hɔ. mɛ atiefoɔ montie ne yie o. Atiefoɔ montie no yie, w'anom asɛm so ne nam bɛbua wo bem. Deɛ Fosu Ampafo kɔkaeɛ ne nsɛm a ɛgu so a ɛrepue ne yɛtumi obi yɛse akɔdi bɔne. Ɛyɛɛ dɛn na Siedu Nketia tumi kɔɔ 1:30 on the 4th? Okay, yɛmfa no sɛ deɛ ɔpanin Ofosu Ampofo kaeɛ no, wode yɛɛ no asɛm aka. First voice, Ɔfa yaw first me mmerɛm. vice. Yɛ, Ɔno nso kɔ pie hɔ sɛ on the yɛmfa no 11th. saa mpo sɛ mo a mo politics mo reka no saa a, anyɛ biara nipa baako wɔ akadeɛ, wɔ ahoɔden no, wɔ resources, abilities ne capabilities sɛ ɛbɛdɔɔso asen ɔman no deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛtumi de ayɛ awurukasɛm a ɔman no ntumi nkɛɛbe no anaa? Oh, deɛ woka yi deɛ, deɛ woka yi deɛ, ɛɛ deɛ mɛtumi aka ɛne sɛ dabi, nipa baako nnya n'akadeɛ. Okay. Na mmom the point nso so ne sɛ, sɛdeɛ America te hɔ yi, ewiase nyinaa ɛba bammɔ a, ɛnyɛ wɔn na ɛwɔ hɔnom. Ɛnso sɛ nipa baako na ɛkɔdii bɔne, Pentagon, anaa meboa anaa? Enti almighty America kura tumi asi a, aha no, we are not immune to such issues. Ɛno nso bɛtumi asi. But more importantly, ɔbahema, hwɛ, wɔka sɛm na zɔka hwan, ɛyɛ ɔde hwan hwan ne adeade. Way back 1993, wo deɛ w'ani afi na wokenkan sɛ woate Professor PAV Ansah, ɛyɛ ɛyɛ former director of uh, communication, uh, School of Communication. School of Communication. With 1993, March, ɔtwerɛ article bi ɛde kɔɔ Chronicle. Yɛ a no ɔcondemn this kind of political ɛyɛ ɔde sɛn thuggery. Yɛ a na ɔka kyerɛ sɛ we need to nip it in the bud. Way back 93, hwan mo na ɛde saa keda no, hwan na ɛde hwan hwan militia no, ɛyɛ PNDC, Na yɛfaa NDC. n'afutuo no, ka nnɛ are we still Ɛno nti na meka a kyerɛ sɛ yɛgu so a motenaa yɛredi so a saa mohyɛ nkɔmmɔ yi? aseɛ dadaada no, NPP baa mu da bɛn? Okay. Ɛnna Delta Force baa mu da bɛn? Yɛto ɔman mu, yɛsɛ obi de Azɔka Boys. Mokɔɔ Koforidua. Mo ara mo chairman Obed Asamoah sɛ wosɔre a ɛbɛbɔ wo. Yɛboro Francis Asiam. Enti ɛba Tagri a, mo. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa paa ne sɛ, me nua, ne ho yɛ me nwanwa o. Yɛn nyinaa Kumasi na yɛfire. Ɛne yɛn nyinaa nso yɛ sɛkyerɛfoɔ. But deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ, mo deɛ koraa deɛ, mo office mo asan akɔkum obi. Ɛno ho asɛm asi sɛn? Enti sɛ me meyɛ wo a, mɛkɔ aniwu asɛnnua mu. Memfa nyɛ politics. Adɛn, 2016 yɛnte a, ɛna President Mahama kɔɔ campaign, eh, pese kɔfiri ne bɔtɔ mu. Ɔno koraa na wannye security no nni. Na wannye security no nni. Menka wei sɛ nya to ayi juxtapose or to Pese kɔfiri rationalize ne bɔtɔ mu. or to, oh yes! Ɛwɔ he? Ose sɛn? Ɛwɔ he? Ose ɛwɔ he? Eh. Ghanaians are aware. Before sɛ yɛbɛwie no, mɛyi date no de ama wo. Nyabotrɛ, metu Me mmerɛ. mente nti na Wote? mebisa no. No. Ɔbaa me deɛ sɛ wo sɛ wafidie deɛ nti na apɛ m'asɛm no sɛ meba so biara meyɛ credible. Wɔno ara no annye security no nni. Ɛwɔ Se campaign no ground so. annye security nni. Okay. Ɛkɔduru mpɛmpɛnsoɔ no annye security no nni. Enti ɔka dɔkɔdɔkɔsɛm sɛnea Ephesians 5:6 no ka no sɛ ɔka dɔkɔdɔkɔsɛm a ɛnyene nni. There is nothing new under the sun. Ɛdeɛ bɛɛ biam na PNDC NDC with the wasted years and mismanagement and incompetence kyerɛ me deɛ wɔbɛtumi ayɛ. Enti sɛ yɛba ne yɛka asɛm no a, sɛbe, especially in the case sɛ President Mahama no abue n'ano kaa sɛ ɔkɔɔ Alibo kɔkaa sɛ mfie nan deɛ ɛmmoa, saa mmerɛ no wadi mfie nwɔtwe ne yɛbaa n'ano yɛɛ the mess you created, ɛnnɛ Nyame adom yɛwɔ ɔmampanin a ɔyɛ focused, yɛwɔ ministers a wɔyɛ responsible, Yeah they are very careful ɛwɔ nneɛma a wɔn yɛ mu. Na asan akɔ tena akyire sɛ kɔm de nti wode wo nsa mmienu ne wo nan nyinaa bɛdidi enti deɛ ɛni hɔ nyinaa wo keka deɛ a meanwhile nso so no you live in a glass house and you are throwing stones. Okay. Wote aseɛ wotuo yɛ ankasa no wote Ɔfa afa nhwehwɛdan meat mu mmienu bɔ wafa ne pɔ. boɔ ɛɛto boɔ de akɔbom. Ɔbahema ɔman no yɛn banbɔ Ɛkuta yɛn ara. Nea ɛdi kan paa a yɛbɛtumi aboa ama bammɔ no awie pɛyɛ ne sɛ me, Yaw Adomako Baafi, wo, Yaa Akorama, me nua Asafo Agyen, yɛbɛtumi aboa apolisifoɔ no. Apolisifoɔ, wɔn nsa nso Nyame ani kata. Aburokyire nyinaa no, yɛwɔ nkorɔfoɔ a they collaborate the effort. Ɛno yɛ one. Deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛbɛtumi de aboa Sɛ NPP, NDC, yɛbɛtumi ayi amanyɔsɛm de afiri mu. Ɛnnɛ deɛ ɛma no yɛ tan na ɛmmoa ne sɛ, kɔba ne saa deɛ a, ɛka deɛ ɔnni ntoma anka agura asafo na wakɔyɛ bɔne no, NPP ni ntra, NDC ni ntra na wafa ne ho adi. Deɛ ɛtɔ so bio nso so a Na ɛbɛyɛ ne sɛdeɛ sɛ. yɛredi yɛn nkɔmmɔ yi, saa w'afotuo yi anaa wo nsusuiɛ yi, ɛbɛtumi aba mu? Wose sɛn? Sɛdeɛ yɛredi yɛn nkɔmmɔ yi kɔ yi, sɛ ɛɛ Asafo Agyei ɔno hyɛ aseɛ maa ne list a, wobaeɛ na wosɛ me nua nea wode abɛwɔ so, ɛna nso wama wo list a, wama good suggestion, yɛpɛ solution wose o, yɛnyi NPP NDC mfiri mu, but yɛdi nkɔmmɔ no sei a, yɛbɛtumi ayi afiri mu. Ahweneɛ te mpa no mu a, ebi nyɛ dɛn? Ebi nyera. Okay. Sɛ ɛbaeɛ yi a ɔno yɛɛ yi a me nso meyɛ wieɛ no, afei na adwene no ba fie. Enti me mewie a, adwene no mmra fie no nso mɛkyerɛ. Na yɛnyi amanyɔsɛm. Okay. Ɔka du, mɛma no apem. Mese mewɔ list no nyinaa gu hɔnom, yɛ a na ɛho Yes, hia. ɔfa yɛ Enti mate. mewie a mpɛ sɛ meka bio no, am, wɔn nso so a yɛde tumi no ahyɛ wɔn nsa no, ɛne bammɔ no nso de ahyɛ wɔn nsa no, wɔn mo ɔman no ho dɔ no Ɛntim wɔn mmom because yɛka a yɛka nyinaa no wobɛhwɛ na badua koro bi ɔhyɛ baabi na wakɔ sɛ baduasa ɛkɔba a the police are responsible the military they are responsible nanso yɛ deɛ bɛnea sɛdeɛ asɔfo kuro mu koraa no baako bi tumi kɔ wura mu no na obi a ɔno no sɛbe ɔnwene nhwɛ kan no ɔse Ghana polisifoɔ mete ne saa na ɛmmeya sɛ da polisifoɔ bɛka so wɔn kɔ strike ɛda sogyafoɔ bɛka so wɔn kɔ strike ɛda ɛda all the security agencies fire migration nom ne adeade bɛka so wɔn kɔ strike Ɔbaahemaa, sɛnea akorɔmfoɔ bɛsi atu yɛn so sa no, wɔn yɛ nnipa na wɔyɛ ɛho adwuma. Sɛ biribi nso ba na sɛ ɛnyɛ a, yɛmfa aboterɛ ne akorɔkorɔ ne wɔn nso ntena, na yɛmmoa sɛ ɔman no bammɔ no. Na Ɔmanpanin Addo Dankwa Akufo Addo, ɔse adeɛ a deɛ ɔkaeɛ biara no, Meyɛ yɛgu so sure yɛ sɛ abammɔ ka ho. deɛ wo nua anaa wo wɔfa kaeɛ yi, woafa wo gyee pɛn nti woatwerɛ paa. But yɛrekeka yɛrekeka yi, momma yɛnhwɛ na yɛnhu sɛ, sɛ yɛyɛ NDC, NPP a, ɛnnɛ ayɛ posi, Ɛkyena ɛbɛyɛ Temamumanni. Yɛnhu nipa koro a ɛbɛwie ne sɔ. Enti yɛnnwen ɔmanfoɔ no nso ho wɔ yɛn nkɔmmɔdie yi mu. Eh, ya, ma mente nsɛm bi mfiri hɔ. Alright. Eh, edi kan, me meyɛ NDC ni. Okay. Baabia ni hɔ a former President Mahama kɔɔ campaign a pistol efiri ne bɔtɔ mu. And it is not about sɛ Owura Adomako Baafi bɛtena sɛ date. Ɛno nyɛ evidence. Date deɛ mɛtumi atena ha abɔ date. Sɛ date yɛ Nana Akufo Addo koraa na ɔhyɛ dɛn dan dan wɔ Ebi ɔbɛma wo date na wama wo location. Me ba, and I'm saying sɛ it is not true. And sɛ ɛyɛ nokorɛ a, ɔmma biribi a ɛmu ɔdu a wo koraa wobɛyɛ convince sɛ asɛm a woka yi deɛ ɔfa. Ɛm sɛ adanseɛ bi yɛ dɛn ɛwɔ mu. Because date ne ayi deɛ, at least nsɛm si a, mo nsɛntwerɛfoɔ koraa mo mo report. Former President Mahama tuo ho asɛm a ɛbaeɛ was in relation to etuo bi a ɔkɔtɔeɛ. Me a ebinom bɛkaa sɛ na President wowɔ bodyguards, wo ara ankasa wopɛ personal eh, pistol anaa personal gun, wode yɛ dɛn? Ɛno mediafoɔ mo nyinaa moka bi, ɛno na Ghanafoɔ nim. Mɛtumi atena aka sɛ ɔnkɔɔ baabiara maa tuo mfiri ne bɔtɔm. Sika korɔmfoɔ bi nhyɛ ne bɔtɔm tɔ kɔfɛ gun. Wate aseɛ? Na afiri ne bɔtɔm. It is a blatant lie. Ɔma proof kɛseɛ pa wɔ ha na obiara nyɛ convinced. Ɛtɔ so bio, ɔnsan ma proof sɛ Owura Azorka ɛne Asiedu Nketia because manya communication sɛ they've never been there. But adanseɛ a ɔwɔ a ɛkyerɛ sɛ wɔn kɔ sraa obi. These are pure lies, fabricated lies. Ɛni kwan sɛ ɔpanin yi ɔtena ase na ɔyɛ saa. Ɔstart ɔde nyamesɛm na ɛhyɛ aseɛ and we expect sɛ politics no a yɛyɛ no, ɛduru baabi a yɛmma nyamesɛm no nwura yɛn mu na yɛmma nokorɛdie kakra mmra mu. Ɛtɔ so bio, mɛsrɛ no sɛ saa afutuo no a on the first of July na ɔka sɛ former President Mahama ɛreka ho asɛm sɛ me mpolitise national issues no, yes ma readi, ɛwɔ Ghana News Agency foɔ report yɛ. But ɔwɔ saa afutuo no amfa ama Ghana mampanin, ɛnyɛ ɔno, because saa afutuo no ɔde maaeɛ no, wɔn yɛ asobrakyeɛ, wɔn antie. And you see, in their 2016 eh, manifesto, page 147, me readi ketewa bi akyerɛ wo, tie deɛ wɔn kaeɛ. Ɔse Ghanaians are becoming increasingly concerned about their security due to the increasing levels of crime and lawlessness under the Mahama-led NDC government. Today, Ghanaians do not feel safe. The Mahama-led NDC government has failed the people of Ghana in terms of security of the country and of its citizens. Our existing laws are largely not enforced and when they are, they are done selectively, often with much interference from the executive. After first July 2015 afutuo no ɔmo ɔmo de yɛ adwuma. Here you are in your manifesto telling Ghana foɔ sɛ wonim sɛ na Mahama nyɛ IGP, na ɔnyɛ National Security Coordinator, na ɔnyɛ Interior Minister and yet you accused him sɛ he led an administration a na Ghana foɔ nyɛ safe, na Ghana yɛ security ho abɔ sɛm nyinaa nyɛ papa. Enti sɛ wowɔ afutuo bi na w'adwene asesa nnɛ a, fa kɔma wo mampanin, nyɛ yɛ. Yɛyɛ tuufo woantie. Social contract a wo ne Ghana foɔ ne yɛn akonama mo sign yɛ ne sɛ Mahama ne security nyɛ, yɛnsesa no na mommra mmɛyɛ no yiye. Enti saa rhetorics a wabɛtena ha a ɛna mo time abubuluhyi ɛna seesei ɛno yɛ akora ma ɔmpa atie bio. Because ɛno na wohyɛɛ no bɔ ɔmo hwɛɛ so de tumi maa wo. So they expect you to do better than what the previous administration did. Wei ɛyɛ campaign talk. Ka deɛ nɛ woyɛ a wode improve na wo bɔhyɛ no a wohyɛɛ no wodi so. Yaa wo deɛ no koraa to nkyɛn a, mete a na metie no na me werɛ aho, I'm just sad. Ɔse montie tere yɛgyaa wɔn nti moagyaa delta force justification ɔhu de ɔhu adwene no a before ɔbɛba na me ne wo ka no ɔmo party foɔ nti yɛgyaa wɔn montie tere ɔmo kɔ twee tuo wɔ ayɛwa so montie tere obi twe AK47 rifle bɔ obi nam tuo montie tere na yɛ verbal Tɛkyerɛma sen you one. Tɛkyerɛma nso so ɛno koraa no ɔmo kɔ afiase kakra. Ɛsen you one. No problem wo deɛ sɛ ɛno deɛ obiara bɛtumi aka and again Look, meyɛ ɔno a, sɛdeɛ na ɔka no anka mɛfɛre. Ɔka ɔmo records Aka under, one minute. meba, ɔka ɔmo records under security. Deɛn na ɔmo baeɛ a ɔmo ayɛ? Deɛn na aban wei baeɛ a wayɛ de aboa security a ebi nsii da a Anyɛ ɔse ɔyɛ? hwee, anyɛ Meba, hwee no, ɔmo ama ɔmo cars a wonam kurom a wohu sɛ yɛaretuli ka, ɔmo. cars sɛn na ɔmo de ama ɔmo? Yɛn, before we left power, yɛ maa ɔmo 1,424 vehicles. Out of 1,424 no, 1080 no ayɛ high performance vehicles, ɛbi na na ɛyɛ Tundra no a wohu sɛ yɛde maa policefoɔ a ɛequipe wɔn a wɔde chase armed robbers ne adeɛ a ɛnena nenam kurom ha no. Sɛ wɔn baeɛ cars sɛn na wɔn atɔ? Policefoɔ numerical strength a wɔn baeɛ wɔn bɛto yɛn no, wɔn a increase kɔ sɛn? Ɛnɛ police popula eh, population ratio no, a yɛabusa no sɛ ɛyɛ sɛn? Enti sɛ woba na cars a na yɛakra no, woka sɛ Corolla no a ɛwɔ mu no mode bɛma policefoɔ, ɛno koraa mose yɛn na yɛkraeɛ o, na mode ama policefoɔ a, ka deɛ mo mobaeɛ mode mode ayɛ. Medaase ɛneɛ ma no nka five minutes na so fire nokorɛ ne sɛ saa ɔpanin Asiedu Nkatia ne other person no Chief Azoka eh accusation no tenetene hɔ ma yɛn na ankɔyɛ Megyina deɛ asɛm. meka, menim deɛ meka, meyi Okay wo firi mu, megyina deɛ meka. Medaase. Asafo Agyei na wobɛgyina die? Ɔtwerɛ sɛ, hwan na ɛsɛnde bi Ɛhɛn, ma wohu no? sɛ ɔmo nni ha, woanhwɛ a na ɔmo ayɛ sɛ Ɛno ah. nti na me meba no, sɛ wɔ afidie, wohu sɛ matena so bi da, anso atoto manfoɔ ano da. Nti na man, maka sɛ mo monka ho. The second point ne sɛ, ɔse menkyerɛ bere a President Mahama etu Yeah. asɛm no. Ɔno ankasa no, menkɔ akyiri, atiefoɔ sɛ motie yɛ a, wagye atom sɛ President Mahama kɔtɔɔ personal pistol. Na yɛmmoa aberewa a yɛsum no. Yɛmmoa aberewa no, yɛ a yɛsum no. But ɔkɔtɔɔyɛ no, ɛ ɔde Oh, kɔ nyabotrɛ. ɔde kɔ campaign ground. Nyabotrɛ me ba nyabotrɛ. Me deɛ menkɔ akyiri. Twerɛ no so w'anum asɛm so na ɛnam bɛbua wo bem. Anaa meboa anaa? Sure. Ɛne w'anum asɛm so na ɛnam bɛbua. Asafo Agyei yɛ awurampem mu asiedu wɔ NDC, wɔn a wɔkasa ma wɔn. Wagye atom sɛ President Mahama kɔtɔɔ pistol. Wotu awu wɔ sogyafo a guide wɔ. Wowɔ apolisifo a guide hɔ. Saa Jubilee House a na ateɛ no nso so no, ɛnyɛ easy sɛ wɔbɛba hɔ. Enti sɛ na wowɔ awerɛhyɛmu a, pɛsɛ no, yɛde pɛsɛ yɛde kɔ ahayɔ. Yɛde kɔ ahayɔ. Ah, yɛtumi de kɔ ahayɔ. Ah, pɛsɛ. Abɔmmɔfoɔ mfa tuo nkɔ ahayɔ. Yɛde tuo kɔ ahayɔ. Ɛno no, ɔbaahemaa, yɛwɔ me Kumasi deɛ, bakɔ ayɛ me so menim hɔ. Mawura Sumura da, mawura Hantamɔ, wote aseɛ? Mawura Nkrankɔ, ah, mese Ghana kwaeɛ bɛn na me menkɔ wura mu? Yɛde kɔ. Enti the fact koraa sɛ asafo agya agye atom no, tia me mɔ pia, waka. Enti sɛ ɛyɛɛyɛ a. You just shifted the debate because you are unable to Alex, provide evidence. Alex, meda Deɛ ɛtɔ so ase. mmienu. Ɔfayaw, sɛ ɛyɛɛyɛ a ɔkɔtɔɔ tuo maa ho baa asɛm no Nti ɔde nti, kɔɔ ɛkyerɛ sɛ campaign. ɔde kɔɔ campaign anaa? Woyɛ sɛn? Sɛ ɛyɛɛyɛ Na a etuo. ɔkɔtɔɔ tuo a ɔmanfoɔ bisa na wo ɔman no ma wo all the security that you need nti wode tuo yɛ dɛn nti saa nti yɛmfa no sɛ ɔde kɔɔ campaign grounds ah but sɛ wo na wo sɛ ɔde kɔɔ campaign. Etuo no ɔtɔ de kɔ ɛyi Assemblies of God baabi a President Mahama former president ɔkɔ asɔre no ɛyɛ a mekɔ sra wɔn etuo pistol yɛtɔ de kɔ Ɛna makyerɛ wo sɛ, sɛ aberewa wo mmɔ no a, yɛsum no anaa? Menkasa ho bio. Deɛ ɛtɔ so mmienu a na ɔreka a na ɛyɛ me sere kɛseɛ ne sɛ, montie tire deɛ no, ɛɛ, ɛyɛ ano kɛkɛ ne adeade. Still, yɛmmoa aberewa a, yɛsum no. Obi a mo mo pɛn so party a mofiri mu baeɛ na mokum judges ɛnnɛ yi, afe biara no judges ɛdi wɔn awɔ ayi. Enti nkoa no deɛ, dua a nanse adi awuo no nti kuma ntena aseɛ nnye mframa. na wokɔtena ase tumi to ana ɛka ne sei a, na ɛyɛ nokorɛ. Afei ɔkɔ kootuu maa yi, ɔba, krakye, tie no yie, asafo, yɛba ha ne yɛahwɛ nneɛma a yɛn nsɛm a yɛka no yie. Krataa ɛkuta me yi, ɛyɛ NDC manifesto, wowɔ agyapadeɛ a wonkyɛ buroni, 2008. Sɛ Mahama te ne ho ase sɛ ɔmma bio a, ɛno deɛ sɛdeɛ ɛsɔn, deɛ ɔwuo koraa no yɛhia sɛ yɛbɛka n'akyiri asɛm. Mfie nwɔtwe akyi nyinaa no, ɔso ɔba biom. Ɛna ɔyɛ campaign afei deɛ deɛ ɔno wantumi anyɛ obi yɛ no wɔsi akyire nti ɛbɛbɔ w'asɛm akyerɛ wo krataa yi tam a NDC foɔ twɛɛ no he was the running mate Mfie nan anaa Professor mfie Mills. nwɔtwe. Mfie nwɔtwe deɛ anka ɔntumi mma biom. Wo sɛn? Ɛyɛ mfie nan. Oh technically you are right na mmom ɔno ara anum asɛm wɔse papa no yareɛ nti na me na ɔma meyɛ biribiara Alright. wɔsan bɛdii bɛyɛ sɛ mfie abosome nsia akyi baa deɛ mfeɛ no nto nkyɛn hwɛ krataa ɛkuta me yi Ɛyɛ kratafa a ɛtɔ so 34, NDC Manifesto for a Better Ghana Agenda. Tie, eyi na ɔkan yɛ deɛ no, tie no yie paa. The agencies that are expected, expected to provide the needed security and protection sometimes watch helplessly while the general public takes the law into its own hands and meeting out instant justice. The police are seriously handicapped and lack the necessary logistics and sometimes the training to cope. The neighboring watch committees that used to assist have been allowed to collapse. Ɔkeka wei sɛ nyinaa wieɛ no, tie deɛ ɔbɛka no wɔ ha. You set up a new and truly non-partisan, professionally competent and independent presidential commission to reopen investigations into the murder of Yana Yakubu Andani and his elders. Osaba, ensure the eh, prosecution of the persons found to be responsible for the murder in military custody of Alhaji Issa Mobila. Where is President Kufuor's name in oh, this? You mentioned former President Mohammed's name in your manifesto. Oh. But where is President Kufuor's name in what you read? Decency should be part of all kasa ma yɛ din. Dabi dabi deɛ ɔka wanka biribi it is entirely different there is no politics in it. Alex mpakyɛw meda wo ase ɔfa ya mpakyɛw kɔ so. Ɔn sɛ communication no. Ɛnyɛ hwee menkɔ hɔ. Oh mesrɛ wo mesrɛ wo mesrɛ wo wɔn this kind of ɛyɛ nti wɔn ba ne asesa nkurɔfoɔ bi de wɔn aba no meyɛ too decent ɔyɛ meyɛ din you should be Meda wo quiet ase wode to ase. Mɛkɔ so maka bio. Asɛm a meka de asi so ne sɛ, mokaa security ho nsɛm ama deɛ wawuo koraa ho asɛm mode kan. Mokɔ baeɛ no anɔpa yi, yaa sɛ wobɛma me kwan a, ma me mobɔ list no mfa nkyerɛ wo. Amanfoɔ yɛbɛhye wɔn. Na ɛyam sɛ deɛ Mahama kɔ kaeɛ sɛ Ghanafoɔ yare awerɛfire no atɔ mo tirim. Ɛnyɛ Ghanafoɔ nyina o. We are wide awake. Mo yɛ Na na bɔ deɛ ne mpɛ pɔ sɛ ma me. meka de si soɔ ɛma no te aseɛ ne sɛ, ne nsɛm a wɔrekeka ne adeadeɛ nyinaa no, meba no n'ano ɔden paa. Mepie no afei wohwɛ sɛdeɛ wɔsi soften no afei deɛ interjection ne adeade no a, yɛmfeɛ no nyɛ political discourse. More importantly no, yɛbaa yei no, security under Dankwa Akufo Addo, ada ɛnyɛ n'ano yɛe ɛne yɛse Abibirem nyinaa no, yɛtɔ so sɛn? Nan anaa meboa anaa yaa? Meboa? Abibirem atɔeɛ ha sei, yɛtɔ so sɛn? Mo time yɛ tɔɔ so sɛn? Ɛnyɛ n'ano Thank you. yi ara na mokɔ bɔɔ paa kɔfaa former Meda Nige ase. mawie me ba Wo nti mmerɛ sɛ no baako aso. nyɛ n'ano yi a mokɔ bɔɔ Five pa minutes. mokɔ bɔɔ paa awuramfoɔ ɛkɔfaa Nigeria former governor bae sɛ ɔmmɛka nsɛm fa ntia yɛn. Ɔbaeɛ no ɔhwɛɛ nneɛma a ɛgu hɔnom no John Mahama te hɔ na wayɛ sei. Ɛna Fosu Ampɔfo se yee yabɔ ka ɛna ɛyɛ ayi sɛ edu nkatia akoa yi aha yɛ Meda wo ase Ɛnso paa. ɔka yɛ nyɛ ɔka de boa yɛ. Thank You you. know the security. Ahwɛfoɔ, You Facebook know. comment no We've nie. been where. Akwasi Obeng Adweso Besiase, yeah, the way Asafo Adjei is blaming the current killings of police personnel on the government should be a concern to the security agencies. It could be that they are executing the agenda of Ofosu Ampofo to make people feel insecure in the country, as he said in his tape. Sandra Owusu says, Good morning, Mamia and your guests. So when will social issues remain social issues in Ghana? Politicians, why play with our feelings? Someone is dead and you are playing politics with it? Shifman Osei Natunsu Kumasi. Now that the president has signed the Galamsey law, I pray that Ghanaians would respect the law and stop the illegal mining. We must all help to protect our lands and water bodies. Musa Abatwa, yeah, please have done very well. The armed robbery and kidnappings have come the other have become the order of the day. We urge the police to continue doing the good job. We we'll applaud them when they do right and we'll criticize them when they go wrong. Police should be up should up their game because they swore to protect citizens and themselves. Hence, the current insecurity we are witnessing is their ultimate responsibility. Empress Nabakupe says it's only in Ghana that politicians can lie and see it as normal. Boy. Aqua Junior says that, yeah, all what is going on in the country now is a planned work of the NDC because of just political power, but God of Ghana will put them to shame. Wɔdi nse aka ho ba me deɛ menya nni nse so eh, yɛ time kakra yi a aka yi mampanin asɛm yi ɔkaa yei moma yɛnhwɛ no nso na yɛnka firi sɛ na amanfoɔ bisa kosa sɛ aa eh, wɔn mu wɔn bie mangene shareholders ne board anyɛ adeɛ yɛbɛtwe wɔn aso Anaa yɛatoto mangene mu. Yɛbɛhwɛ customers nsa bɛka wɔn sika. Adaatɔ yi, ɛyɛ animuasɛm sɛ nyɛ ne nyinaa na wɔn nsa bɛka anaa yɛbɛkyɛ so. Na wɔn a na asodie da wɔn so sɛ wɔn nso bɛhwɛ no, ɛdeɛ pɔtee na wɔn nso yɛbɛyɛ wɔn. Mampanin sɛ Bank of Ghana acte responsibly a, ka nyɛ ne sɛ nnɛ sikakorabea ahodoɔ mmaako mmaako aduasa aba no sei. Asɛmbisa ne sɛ, ɛyɛ sɛ owura aka no sei, na ne korakora ne sɛn? So now that we know somebody did not act responsibly no, asotweɛ bɛn anaa ɛdeɛn na ɛwɔ hɔ? Deɛ wɔyɛɛ negligent no, yɛbɛka no saa na yɛagyaa no saa? Wɔfa yaw. Ɔbahema, meda ase pii. Ɛɛ, nea ɛdi kan, Ɔmanpanin yɛbɛbɔ n'aba so. Okay. Yɛse yɛde gya wo a, na yɛde asoa wo. Ɔpanin ntena fie mma asɛdua mfɔ. Sɛ wohwɛ nneɛma a ɛrekɔ so yi nyinaa no a, ɛyɛ banks, ɛyɛ ɛyi, ɛyɛ ɛyɛ ɔde sɛn, ɛɛ savings and loans, ɛne wɔn a wɔkeka ho no nyinaa na ɔmanpanin ɛsɛ baabi a akɔduro no akura sɛ maka me nweeɛ no a na ɛyɛ adeɛ a sɛbi ɔmanpanin yɛbɛbɔ n'aba so. Ɛyɛ adeɛ kɛseɛ a ɛwɔ sɛ NPP ɛtumi som na ɛma amanfoɔ hu. Nea ɛyɛ wɔ mu ne sɛ nnipa no bi wɔ a wɔn nso yɛ adwuma no sɛbi ɔrekɔ fie no but ɛno koraa no ɔmanpanin yɛ ho ntotoeɛ. But ɔbaahemaa adeɛ no ɛporɔ yɛ ɛporɔ firi ne ti o. Ɛ Saa nneɛma a ɛkɔ so yi nyinaa no, ɛyɛ IMF a ɛde yɛn ho kɔhyɛ aseɛ no, yɛ a na President Mahama ɛreka sɛ yɛnni animuonyam, we lack credibility. One of the conditions a wɔde baeɛ ne sɛ yɛn sectors no, banks no, Ɔbaahemaa mesrɛ wo mempɛ krataa bi, dodoɔ no ara no na yɛte aseɛ wuo. Wote aseɛ? Way back 2013 to 2016 no, microfinance a na ɛwɔ ɔman yi mu nyinaa no, na ɛmu 70 percent na yɛte aseɛ wuo. Ebi ne DKM nom ne ɔde sɛ Noble Dream nom ne adeade yɛ egu wɔn pɛn soɔ no. Na wɔn ano Pakyɛw, sɛ ɔde wo ti. ka sɛ IMF a ɛde ɛho kɔ hyɛeɛ no a, kyerɛ hɔ no mu kakra. Ɔhu sɛ, deɛ meka ne sɛ, eh, banking reforms na yɛ one of the conditions. Okay. Ɛsɛ nneɛma a yɛn banks no amanfoɔ running wɔ ha sei no, we need to inject sanity. Na sɛ wɔn boaa yɛn, wɔn tuu yɛ fo kyerɛ yɛn deɛ Wɔn yɛnyɛ tuu anaa? yɛ fo de kaa ho and the NDC. Mo nso na mode ɛkɔhyɛ aseɛ. Wote aseɛ? Doctor Bawumia ɛne NPP 2016 yɛn manifesto we also said sɛ yɛba a banking reforms ɛka ho bi. Enti yɛn promise no Ghanafoɔ nso so nim. Deɛ ɛtɔ soɔ, ɛyɛ banks yɛ a na ɛwɔ mmaa yi mu no, microfinance na 70 percent ɔha mu nkyɛmu aduoson na ɛgu na ɛte aseɛ. Ɛyɛ banks ɔha mu nkyɛmu aduonu num na ɛgu na ɛte aseɛ. Savings and loans, 48 percent na agu na na ɛte aseɛ. Rural bank, me me ne wo ka, ɛno 15 percent ɛna na aguo. Wonim sɛ ɛyɛ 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 ɛɛ 2016 2016 page 20. Pre, eh, Prof, eh, President Mahama ɛkɔ State of the Nation address no, ɔkɔkaa saa ɔde sɛn saa eh, financial institutions ho asɛm. Ɛsɛ kwan a wɔfaa soɔ ne sɛdeɛ wɔsi operate no ɛnyɛ. Na yɛɛ dɛn na deɛ ɔkɔ opposition no asafo agya mu bɛ defend. Again, 2015 31st December, financial institutions mako mako aduoson under President Mahama ɛna mo guu ne nyina. Enti ɛkɔbaa ne sɛn? Yɛn yɛbaeɛ no deɛ na mo yɛ ne sɛ, mo kɔgye sika wɔ central bank na mo de abɛhyɛ banks no mu. The same management ɛna na wɔn yɛ adwuma no. Ɛno nti Kwasi kɔ no ogyina kwantia na yɛde yɛ sika, yɛn yɛ kɛntɛn na yɛde kɔ nsuo. Ɔmanpanin baeɛ no ɔse daabi, Management ɛwɔ sɛ ɛsesa mama mo brɛ sɛ mobɛnya sika a ɛbɛtumi de akɔyɛ a me me tuo yi sɛ me NDC time no a mɛtumi de pɔnko de abue bank na ɛnyɛ sesie hwɛ maame yi a ne ba yareɛ na wawoɔ na ɔkɔpɛ kakra brɛ ne nana na borɔ ne yɛntena so saa nsunsuansoɔ a na ɛwɔ mu ne sɛ obi de ne sika kora fi amanɔne reba ha sɛ yi a wannye nni Ɛsɛ yɛn bammɔ wie pɛyɛ wɔ yɛn sikasɛm mu. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso so no, hwɛ amanfoɔ atrantwie a na wɔretwie. Deɛ na awerɛho ne sɛ 70 banks a ɛyɛ a wɔguu no no, not even a penny, wɔantua taku amma obiara. Ɛno ara ne sɛ, kyerɛ sɛ, deɛ ɔtumi wɔ no, ɔworɔ kaa fa batire. Magu no, na wabu dum, yɛagu no, obiara sika hye. Yɛbaa yie, yɛda Nyame ase. At least receiver wɔ hɔnom a yɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ sɛbe da koro kɛ kafoɔfo wobɛnya bi, sɛ mpo wobɛnya ne nyinaa. That is the difference. Na wonim, adeɛ baako a ɛyɛ me dɛ Aka wo meat mmienu yi deɛ nka mensan ntwe w'adwene nsi so sɛ ɛyɛ sɛ waka no sei nti ɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ nsiesie no. Ɛyɛ. Na saa no deɛ wanyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ na ɔyɛ nhwɛ haa no Bible se ɔkra yɛbɛyɛ a no ɔyɛ dɛn? bɔne no, wɔno ara na ɛwuo. Twerɛ no ka, Ɔkra a ɔyɛ bɔne no, ɔno ara na ɛwuo. Okay. Ɛno a, I had the opportunity to listen to the receiver ɛwɔ ɛyi Peace FM, na Kwame toto n'ano. Ɔka sii so dua. Ɛno nti obiara nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfa ne ho akɔdi. Deɛ ɛme dɛ ne sɛ consolidated ɛyɛ ɛteeɛ no, yɛreba na Ghana banks no nyinaa asset no na ɛyɛ 50, 89 billion. Okay. Nyame nkyɛade, ɛna ano yi a yɛba ɛkeka bom a wɔyɛ adwuma no, ɛmfasoɔ aba. Nnɛ no, bank assets no nyinaa no, ɛyɛ 109 billion. Sɛ wode hwɛ egu nsania ani a, kyerɛ sɛ ɛɛ 27% na abɛka ho. Enti yɛrebɛtena ase ama yɛde sika ato ayi. Nti deɛ yɛreka ne sɛ, incompetence no a ne yɛreka ho asɛm, the governor aden, the president aden, President Mahama, ɛne governors mmienu a ɔkɔyii wɔn, Kofi Wampah ne Issaku ne deɛ ɛka ɛka ho nyinaa ne mo yɛɛyɛ no, mommɛpɛ Ghanafoɔ akyɛw na mokɔtena ase na as typical of them. Akyɛw papɛ. Wɔn mpa akyɛw. Ne yɛn sɛ Wɔn pa kyɛw ne wɔn wie a. pa kyɛw wie a, wɔn nsa nsi so sɛ deɛ wayɛ bɔne no, yɛmfa no ntom. Na Meda Nana ase. Dankwa Akufo Addo, Nana yɛte wo so a, yɛasɔre. Meda ase. Adwuma a wayɛ no, mmɔborɔfoɔ bi a ɔno wɔ Agbogbloshie, deɛ ɔno ɔno wɔ bɔɔla ho te sɛ me maame a na ɔtɔn bɔɔdeɛ no, wɔn sika, yɛmma obi, kwabrane bi mmɛfa akyire nkɔdi biem. Thank Yɛboa you. ɔman Ghana. Ghana yɛ Asafo nteaseman. Adjei, asɛm korɔ no ara na mebisa wo meeting no mu sɛ, enti yɛahu sɛ ebinom ankeka wɔn ho na awie yɛn sɛyei no, yɛbɛyɛ no dɛn? Anaa wɔn deɛ yɛka wɔn a ɛnyɛ yie? Ɛ ya yɛka wɔn a ɛyɛ yie paa. Na ɛ ɔpanin yi waka biara. Ɛ ɛyɛ anamɔn a n'aban na ɛretuo nti me expect sɛ ɔbɛtena abɛ criticize no kɛseɛ biara. But you see, sɛ mede starte afiri baabi a ɔwieɛ no ayɛ a, awerɛhosɛm a ɛwɔ mu a ɔnnim ne sɛ current appointees of this government bi abiebie microfinance ne fund management companies a wɔagye amanfoɔ sika a wɔntumi ntua a ɛyɛ part of this collapse Bɔbɔne banks. nkye wɔn. Meba, one ɛyɛ Kumasi Metropolitan Assembly Chief Executive, Owura Osei Sibɛntwi. Ei, deɛ ɛba asɛm na wokɔfa Me, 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 mebɛma wo evidence. Tie, me ya, wohu me saa no, enie. Ɔnni ha a ɔbɛyi ne ho Tie, ano. mede bɛkyerɛ I wo. don't have the evidence. It is Nti ma not me ni about kan you. ntwe me ho mfiri mu Twe ansa ho, because twe, mennim ae, ho ae, hwee. montwe mo ho, me na Me meka. deɛ mentwe o. Okay. Mewie a, Mewie a me, mefrɛ no. no problem, mewie a, Mentwerɛ. mɛsan de investment certificates a Ebinom sika a alɔke a wɔde asɛnde me no a wɔn letter head wɔn din wɔ so and this is not the first time I've raised this. Mewie a wopɛ a yɛkɔ me car mu a mɛyi tapes wɔn ankasa interviews a wɔn agrante about the issue I'm raising na wa wa wagye audios no. Ɛnyɛ ɔno nko ara. That same company no yɛfrɛ no Global Investment Company Limited. Yɛfrɛ no Global Investment Company Limited. Ɛwɔ Kumasi Amakom. Owura Thomas Kusi Boafo, Public Sector CEO, he is part of the directors of that company. Wo yam ahye wo. Oh, me yam ahye me. Me se, ɛyɛ current chief executive, nyamutrɛ, nyamutrɛ, current, me kyerɛ wo, current chief executive of Kumasi, KME, ɛyɛ director of that company. Owura Thomas Kusi Boafo, CEO, Public Sector, ɔyɛ part of that company. Me wie a mɛfrɛ busa Ya, wo. wonim biribi, wonim deɛ wɔn yɛɛ, me ne wo kasa yi, na wɔn apuli website no down. Ɛna mama yɛ. But na wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔmo ka these 23 saa Tie, global deɛ bɛn deɛ tie, bɛn no ɛyɛ it, it savings has and been loan closed, anaa meba, ɛyɛ meba, dɛn? ɛyɛ fund, ɛɛ, ayɛ te sɛ Menzgold mu deɛ no bi. Okay, so ɛyɛ non Meba, me, eh, financial, yes, I ask, non banking but yes, financial yes, institution. meba, Hold on, meba, aha, mesrɛ w'ani aha, wo die deɛ mu a, kasa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na kasa, ɛnkɔba wo sɛ deɛ yɛasɛe kasa, obi animuonyam no. kasa. Mpakyɛw o, na ɔmo ka saa 23 yi ho. What, to, 23 yi a nnɛ it's, Bank it, of it, Ghana. it's been shut, it, it's been shut down long before this 23. So if woka sɛ No, ɔmo no, ka ho a, meba, meba, global because no. the fact sɛ ɔwɔ hɔ no nkyerɛ sɛ Ose, they come, the, the the fact fact sɛ sɛ ɛyɛ dɛn? ɔresom ɔman no, does that mean ɔntumi nyɛ adwuma foforɔ anaa? Oh, but they, they are saying sɛ ɔmo, eh, they are not part of it. They are saying sɛ I they are not see. part of it. Ah. You see, meba nyabotrɛ, nyabotrɛ, they denied even being. Yà sɛ ɔyɛ difficult sɛ ɔbɛte ne Tie, argument tie, ase. tie, Your tie. argument is not. Wha- wha- eh, Are deɛ, they deɛ na operating? wogye ase. Then can They are no, they are Ma- no ma- more ma- operating. Are they operating? And they are, the So- Who customers' shuts money. them down? And meba, and they, Who shuts them meba, down? and who busa wɔn a, ɛbɛboa yɛn. He who alleges must prove. Yes. Exactly. Enti wo na wa allege, ɔno amfa n'asɛm ma ya ha. abotrɛ yɛnka no wa maako maako. Yeah. Number one, we are talking about financial institutions a Ghanafoɔ meme ne wo yɛ sika akɔ akɔ yɛde yɛ sika akɔto in the name of sɛ yɛbɔ yɛ sika ho ban a because of mismanagement ɛne one or two reasons bi nti yɛ sika ayɛ locked up na yɛn nsa nka yɛ sika Incompetence. meba nya abotrɛ ɛna me nua yi ɛpani yi a ɔteɛ yi edi adanseɛ sɛ saa nkurɔfoɔ no ayɛ ɔmo mismanage amanfoɔ no apart from sɛ aban bɛ take over na yɛde ama ebia receiver bi no ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ mu sɛ ɔmo nso so di bɔne bi a Oh, oh. yɛntwe wɔn aso Mehyɛ wo and bɔ. nyabotrɛ and I am telling you one of them which under this current administration some government appointees are directly connected a me bɛdi adanseɛ ma wo ɛnti na meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ sɛ menim deɛ me me wie a mɛsɛnde o me wie a mɛsɛnde Oh, investment yes, send ma- mɛsɛnde but- investment but- nyabotrɛ but- mɛsɛnde Ɔfa yɛ nyabotrɛ a mesrɛ wo. o Wo sɛ mɛsɛnde asɛm o no ɛyɛ yi mɛsɛnde kakra o nti ma mɛsɛnde mentie. o Ɔbrɛ- nyabotrɛ mɛsɛnde o investment certificates of customers ebi 200,000 ebi 30,000 locked up as we speak ɔmo nsa nka Ɛna ɔmo wo sika se hwan One mo? person is here. owura Thomas Kusi Boafo ɛyɛ part of the directors owura Papa na ɔwɔ public sector no. papa na ɔwɔ You public are sure? me wia you see ya don't be surprised me Yabusa I'm not surprised. Meba. Wɔn sɛ onni ha. Wontie. Nti sɛ Ya. ɛkyina nko asɛm ba a kɔɔto asɛm. wo deɛ twe ho firi ho deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ me me wie a asɛm wei ma raise wɔ wa grant interview membɔ fm kro- station yi kuro di Ɔpanin Kusi Boafo ba sɛ obeyi ne ho ano sesi a obetumi ayin agyina. ayin ayin ɔnfrɛ ɔnfrɛ mo ɔnfrɛ a ɔne kma nyina ɔmo nfrɛ sɛ na ɔmo deny sɛ they've never been part and in fact nyɛ no nko a saa group na with the exception of bɛɛ two variations bi a ɔmo wɔ ɔmo na oni global no ɛwɔ another rural bank same set almost bɛɛ nipa bɛɛ two Esi addition time bɛn? nyabotrɛ Yɛ pɛ wobusa me esi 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 yɛ oh. ɔmo closing it down only this year Yes, because time bɛn yɛ te yɛ. obusa sɛ time Ɛtiɛfo bɛ mu deɛ tie, mo mu sɛ tiɛ sɛ time but bɛn. the bottom line is that saa mo appointees no ɔmo wɔ mu sɛdeɛ wɔhyɛ bɔ wɔ ha Oh, yes. sɛ mo bɛtwe wɔn aso Yɛ ni no. ha. Ɔpanin Kusi Boafo pɛ sɛ ɔreact. Ɔnreact. Prince ɔwɔ hɔ. Yee. Asafo ano de ɔbɛkɔ ayi o. Me. Mr. Kusi Boafo akɔ aba. Ɛtrɔ. Mejo so maame. Ee na sɛ deɛ mete wo nka akyɛ. Ɛɛ sɛ gya. Owurɛ fi mi. Ɛyɛ sɛ ne nyinaa adwuma ne ntia. Na yɛn nkɔmmɔdie yi wobɛka bi. Ɛɛ mepa kyɛw kyerɛ mu kakra. Mete kakra bi. Wote kakra bi. Ɛɛ yɛn nua bɛrima baako a ɔwɔ ha yɛfrɛ no Alex Asafo Agyei. Ah, Wɔse me ne me ne no paa. wonim ne paa. Yɛka banks yi asɛm yi a mampanin sɛ Bank of Ghana wɔn act responsibly. Ti na asɛm bisa ne sɛ yɛ yɛbɛyɛ dɛn na ɛɛ sɛ deɛ wanyɛ n'adwuma yie n'asotwe akɔ ama no. Ɛna wɔse o banks anaasɛ financial institutions bi mu nso wɔ hɔ a ayɛ sɛ wɔn nso aka wɔn mo anaa nka ɛsɛ sɛ ɛka wɔn mo but because directors ni bi ɛwɔ aban mu nti ɛne deɛ yɛyɛ no kataso mmuamua so and one of such ɛwɔ Kumase yɛfrɛ no Global what Asafo Agyei Global Investment Company Limited. Global Investment Company Limited ɔkyerɛ a wabɔ KMA mayor din ɛna wabɔ wankasa ɔde bisa ne sɛ wo Opanin Kwesi Boafo a yɛnim wɔ wɔ se ane you are one of the directors wonim saa adwumakuo Global Investment no. Me nua baa ɛnyɛ nokorɛ. Okay. Ɛnyɛ nokorɛ ɔka saa. Wokɔ hɔ a ɔmo koraa issue a disclaimer ɛde abrɛ me. Ɔmo website no mfa nhyɛ no Ɔmo ɛnyɛ number one it is ɔmo line. issue a disclaimer. Ɔsan bɔ bi tie no ɔsan bɔ wura bank bi nso di. Me mo wura wura bank. Ɔmɛnhyɛn rural bank ɔsi ɛ ayɛ sɛ mo a na mo wɔ global investment na with the exception of one or two bi no mo a na mo san wɔ rural bank bi Ɛno deɛ wanyɛ specific but ɔkaa rural bank bi. Enti enti ɛyɛ deɛ nea so ɔso ɔwɔ documents no nyɛ saa? Aane. Ɛna mo nso mo wɔ tape no. Me me deɛ me kura m'ayi a ɛɛ wɔn afrɛ me ɛwɔ Kumasi a asɛm no baayɛ no wɔn frɛɛ me wɔ hɔ one of mo sister station ɛfrɛɛ me ɛmaa me kyerɛ mu kyerɛ wɔn sɛ me menyɛ nipa a meka director biara ho wokɔ a wonhu Kusi Boafo edin wɔ hɔ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ sɛ Mister mo Kusi anya Boafo ɛhefa na appointment yɛkɔ a yɛnhu yɛkɔ company no document mu. Wokɔ company no a wonhu me din me meteeɛ no ɔno reka global company limited nyɛ saa na wɔn frɛ no Mepa kyɛw deɛ aane. me me deɛ wɔn de brɛɛ me sɛ wɔn sɛ meyɛ director Director a mehuu yɛ no yɛ wɔn afrɛ wɔn frɛ no Global Investment Bankers yɛ ɛyɛ registered by Anyɛ no a na Security meka Global and Investment Exchange Bankers Commission. Limited. I think sɛ ɔse ɛyɛ ɛno ara, ɛyɛ deɛ ɔmo brɛ wo Ah, na letter sɛ ɔse sɛ Global come and be a ɛyɛ ɔse director no, Global Limited. ɛyɛ Global Investment Banking. Very good. Ɛna me nso so metee saa no me wuraa mu no, wɔn yɛ registered by Security and Exchange Commission. Okay. Ɛnyɛ Bank of Ghana ɛna register no. Okay. Yɛ a wɔn wɔ wɔn certificate Kusi Boafo edin ni hɔ. Nti wokɔ Security and Exchange Commission a Kusi Boafo ka ho. Na sɛ Wokɔ. but sɛ wo accept sɛ wobɛyɛ director no. Ah me me deɛ ɔmo twerɛ brɛɛ me na m'appointment baeɛ ɛno ara na me bɛ bɛyɛɛ m'appointment me bɛ bɛyɛɛ m'adwuma So did you nti. accept because sɛ yɛtwerɛ brɛ wo na woan accept a yɛntumi nkan wo nka ho sɛ as director you should Me accept nua by baa ɛnneɛ ɛyɛ writing. a na wakɔ akɔbu saa bank nkorɔfoɔ no abu so wɔn sɛ adɛn nti ɛno nti na me me takii matter up no sɛ ɛyɛ dɛn na me din bɛkaa ho Alright. because woayɛ proposal de abrɛ me Minnim ho hwee na ebia wode bedi aba out a and those people are there yɛ a wobetumi akobisa wɔn bi seesei no wɔn a clear me din a menka ho nti mempɛ Okay. sɛ mɛ take matter no up bebree no makɔsɛe obi adwuma Meda wɔn nso ase. wɔn adwuma nwui me nso mempɛ sɛ mɛsɛe obi adwuma enti Okay. na ebia Ɔno wɔka kikirikikiri no ɔse ɔwɔ document a na ɔno no Asafo Agyei ne se me Kusi Boafo abɛgye ne sika anaa obiara a ɔbɛka sɛ Kusi Boafo agye ne sika no ɔmfa me nkɔ court. Thank you. I'm telling everybody ɔse Kusi Boafo agye ne sika. Mister Boafo anɔpa yi yɛda ase paa sɛ wama yɛn saa retraction Me anaa nso so meda reaction no. na sɛ ma me nua baa sɛ court wɔ wiase meboa. Aane. Ɛɛ na adɛn na obi agye wo sika na ɔte hɔ nom na amfa no nkɔ court? Company no agu o, according to Asafo Agyei Agu no, agu agu. ɛni hɔ. Ah company company na ɛneɛ ɔnkɔ hwɛ company no na me me deɛ company no agu sɛn? Sɛ Asafo Agyei se ɔnim. Ok, wo deɛ yɛda ase, biribiara ni a Ɛna yɛbɛba. Asafo Before Agyei eh, na eh, ɛgu ya ya company quick ɔno reaction. na ɛgu Ɔwɔ no line no anaa? so, momma no ano nsi mpamokyɛw, just a quick Mese one. Asafo Agyei na ɛgu company Ghana ha na ɔse company no agu. Ɔse wokɔ Kumasi Amakom a The ɔmo ni office ɔntumi koraa is me closed. bisaa no sɛ ɛɛ hwan na closing no down ɔmo ankasa mu anaa Bank of Ghana ɛna ɔse ɔmo nyɛ Ya adwuma. mo pɛ customers no bi numbers koraa Ah mede bɛma mo ɔna meka na kyerɛ wo moafrɛ sɛ wɔn customer sɛ no sɛ wɔn ɔse nso abɛgye wɔn customer sika. wɔ hɔ Yeah, busa you nso see, ɔka ho. I'm not saying wagye sika. Yeah. He's part of the company. Pakyɛw That's meda all wo that I'm ase. saying. Wei Ɔse ɔka deɛ ho. ɛɛ na yɛpɛ sɛ wo tenetene ne ma yɛn anaasɛ wo fɛn wɔ mu no Ee wo yi na ano me nti. nua baa obi agye wo sika men gold agye obi sika yɛn ɔmo ɔmo mfa ne nkɔ court. Thank you. Yɛbɛda ase papaapa. Abusuafo, Owura Thomas Kusi Boafo yɛ CEO ma Public Sector Reforms. Nea ɛne yɛreka yi, ɛnyɛ Public Sector Reforms asɛm na mmom ewiase ama manka m'asɛm nti, aberanteɛ Asafo Adjei bɔɔ ne din kaa asɛm na ɛsɛ sɛ ɔ clear ɛna wa clear. Nti wonim. But wotie, pakyɛ me ba, wotie papa no? Wotie n'ano yie? Questions a na obisa number one nyabotrɛ ooh nyabotrɛ menkaa sɛ owura Thomas Kusi Boafo agye obi sika yaa maka saa wɔ ha Atiefoɔ ntie. mese Global Investment Bankers Limited no a amanfoɔ sika alɔke wɔ hɔ no ɔyɛ part of the directors nti sɛdeɛ na owura Adomako Baafi hyɛ bɔ sɛ ɔmo a ɔmo amismanage amanfoɔ sika no aban no bɛtumi ayɛ bold atwe wɔn aso no, we expect sɛ wɔn a wɔyɛ appointees a wɔn nso yɛ part of some of these things no, aban no bɛtumi de Now politics let a. me do saa correction wei, ɔse ɔnyɛ part of the Wontie me, directors. meba hɔ, meba hɔ. Ah woka deɛ Wo deɛ wokaeɛ. yaa meba hɔ. Time nti. Number Yɛ two, asɛ ɔbɛma number me two, reaction ma adeɛ baako a ɔka yɛn nsa nyɛ nokorɛ ne sɛ, ɔse wokɔ company no website a wɔayɛ retraction. It is a palpable lie. What they have done ɛne sɛ yaa, bɔ wɔ phone no so sisi a, they have pulled the website down. Ɛna me, Kwaku Asafo Adjei, makɔ web archives mu akɔ retrieve website no back ɛna mede akyerɛ Owura Adom Akuba afi wɔ ha a, me ba ɛni, memfa nkyerɛ wa ɛnie, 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 hwɛ, ya, ya, this is the name, Owura Thomas Kusi Boafo. BCom, ACCA and this is the company this is the company me wie a mɛ sɛnde link no ama wo ɛno nie Global Investment Bankers Limited me wie a I will send the link na wo so wabie wɔ wo phone so for I thought sɛ verification. wɔn apuli website no down so how do I open? Ɛno na meka kyerɛ wo sɛ once a mema retrieve no with the web eh, from the web archive no mede ma wo a you will be able Oh, but okay. woyɛ w'adwene sɛ wowɔ asase sisiei no a you Mennya. cannot Ɛno nti na meka sɛ ɛyɛ ntorɔ sɛ wɔbɛka sɛ wokɔ website hɔ Dabi, a, ɔyɛ panin. Ɔyɛ pɛ nyabotrɛ. ɛɛ o, ɔyɛ Okay, panin. ɛnyɛ Ɔyɛ panin. nokwasɛm. Ɛnyɛ Ɛhaa. nokwasɛm sɛ Onimdefoɔ ɔbɛka na sɛ ɛkasa nyabotrɛ. yɛm. Ɛnsɛ Wobɛ nya wobɛ kasa. ɔbɛka I sɛ mean, fa gu wokɔ ma no. website hɔ a, wate aseɛ, wɔayɛ retraction. The website as we speak technically even doesn't exist. Number two, So meba. maybe at the time a ɔno ɛde ne ne issue kɔɛ sɛ na mo kyerɛ brɛ me no ma mɛyɛ director no, ɔmo e e eyi story no firi hɔ. Ɔmo ɔmo Nti anyi at story the no. time Ɔmo the anyi story ɔmo was they pulled have down pulled the ansa whole na tie tie eventually. aha. It is Oh not okay. true. Mat Me eto bo mɛtumi ase. mɛtumi akyerɛ wo sɛ I have engaged most of the directors a Oh ɔmo yɛ part Kafra of na ne nsuo ne wɛn? meba Asafo ya nyɛ I have engaged Oh tie ya sorry. ya tie me I have engaged most of the directors a ɔmo wɔ so nyɛ ɔno nko ara. Oh right. Ebi yɛ one on one mempɛ sɛ mɛbɔ din because ebi Okay. yɛ eh, as a private thing But kɔma me it's ne ɔmo one out of But ahe? meba nyɛ And what are the wonim customers Owura saying? Thomas Kusi Boafo koraa claim bio sɛ ɛna yɛtwerɛ brɛɛ no na wangye ne adeɛ no. That same CEO of Global no ɔne ne nyinaa na ɛyɛ adwuma and I will not mention the bank's name but I will just show it to you off camera. Ɛno na ɛwɔ hɔ no again ɛno na ɛwɔ hɔ no again Ampa. I'm telling you ɔyɛ part of another director. Sɛ wahu. Nyabotrɛ Na deɛn na ɛha? ɛnie ɛnie Adeɛ wopɛ sɛ ogyina ɛnie deɛn na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ? Ɛnyɛ tie sɛ mepɛ sɛ kyerɛ sɛ Hold on, meyɛ. mɛma ɛnie waba na ɛnie wo nso wa to wa so come to wohu a mayor din strong wɔ ha argument. so wohu mayor din wɔ ha This one I don't see but bank ne din green no deɛ mehu Aha, but wei but deɛ but esusu wia mede ase. wei so bɛma wo because of sɛ bank ne run no mempɛ sɛ mede ne din bɛto dwa for sɛ ɛyɛ obi business but ɔntumi nclaimu sɛ onim saa CEO no but because saa CEO Aye, no ɔno ɔde ne ho tie sɛ me menim a anasɛ wo asɛm se no. na ya Ya asɛm bi maame wɔ By hɔ a force. asɛm bi wɔ hɔ a yɛtwa bi ho de yɛ adanseɛ CEO no a wo claimu sɛ wonim no no a na wo ne no wɔ global fund hɔ no wo ne saa CEO korɔ no a ɛyɛ adwuma as a director again ɛwɔ ne rural bank so how come you can claim sɛ wonim no sɛ wo ho na ɛyɛ ne fɛ nti na obie company bi a na wayɛ wo director Na since the time a wɔse ɔteeɛ no, since the time a wɔse ɔtee about Bɔ ne pɔ yi na mebɔ ne pɔ, since the ɔfa time yɛ a mmerɛ mu na Owura yɛnkɔ. Thomas Kusi Boafo ne Mayor se ɔmo teeɛ no, adɛn na aha deɛ no deɛ, Rural Bank no deɛ no deɛ, ɔmo mpulli ne down, na ɛno Asafo wɔ hɔ. Adjei, Meba, enti papa no ano ɛ, yie na ɔde ama no, mese, still wonnye tie, ntom? tie me, tie me, tie me, a, ɛ, yaa wo fifi funa ne ase o. Oh, dabi, Yaa wo aw, fifi adɛn funa ne na ase. wopɛ sɛ ɔyɛ saa? Tie, Me mebisa sɛ, tie, papa no aba, ya, ɔde n'ano yie aba, ɛno no, wonnye ntom? dabi na sɛ yɛte wei, Asɛm aba sisi a obiara bɛka deɛ ɔbɛka but yɛbɛhwɛ adanseɛ no a ɛyɛ hard no na yɛde adi adanseɛ. Mebɛma wo copies of investment certificate a yɛde tɔn maa customers a wɔde wɔn gyinaa so de wɔn sika kɔtoo hɔ a saa letterhead no Owura Thomas Kusi Boafo din wɔ so since bɛyɛ 2015. Enti ɛyɛ dɛn na watena ha aka akyerɛ me sɛ Woyɛ aware sɛ ebia ɔmo tumi use nipa ne din but ebia na Wonim nipa no wonim mpo sɛ ɔnyɛ baabi a aware. wonim wonim sɛ radio station a na Owura Thomas Kusi Boafo yɛ adwuma no because of ne relationship with saa company no na wɔn yɛ advert wɔ hɔ. Ah. Oh come on let's just end it here Ɔba ɔba but still we dissociate Oh ourselves. ɛno deɛ yɛ ama me Pacho. nsan state meka bi aboa wo sɛ asɛm a maka wɔ ha in relation to global investment Owura ɛɛ ɛɛ Ɔsɛe Sibeya Ntwi Keme Mayor ɛne Thomas Kusi Boafo bi a sɔ me so me dɛ wɔn sɛ Sɛ ɔmo se nokorɛ biara nni mu a, firi nnɛ ara nkɔsi bɛyɛ next 2 weeks no, ɔmo nsɛɛvo me na amanfoɔ hu sɛ asɛm a Asafo Agyei bɛkaeɛ no, ɛnyɛ nokorɛ, they want to clear their name. Meda ase. Ya Yes, ya wonim Ɔfaya. biribi? Ya wonim biribi? Ɔfaya mpakyɛw me tie. Ɔpɛ din na ɛnyɛ ayi ɔde sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ Kwesi Boafo so. Okay. Yɛn yɛsusua a yɛwɔ sixth form a ne yɛnnim Kwesi Boafo no, Asafo Agyei mennim baabi a na waduro. Enti ɛnna yɛde me kɔ. Ɛnyɛ ɛno na yɛka Ɛyɛ wɔ ha. din kɛkɛ na Oh, ɔfa. Kwame Nkrumah, Asafo Kwame Agyei, Nkrumah kɔyɛɛ ɔhene, n'ayi na ɔhene meda wo ase, mesrɛ wo. Kwame Nkrumah kɔ sukuu na James Dafa kɔ ha. Mpakyɛw, ɔ ɔfa, ɔfa nya abotrɛ. Ɛyɛ case sɛ din na ɔpɛ anaasɛ deɛ waka no, yɛnyi mpanyinfoɔ no nyina nkyɛn Nneɛma na bi wo wɔ deɛ hɔnom a, yɛnkɔ hwehwɛ saa ɛ- nneɛma bi wɔ Global hɔnom a, Investment Bank meba Limited no mebɛyi akyiri ano. akwan. One, deɛ di kan, Ɔbahema, me wɔfa ase yi, I thought sɛ wasua adeɛ kakra, enti fallacies ɛwɔ communication wobɛyi afiri mu. Okay. One, n'adamfo no no, ɔne no yɛ adwuma wɔ Rural Bank, enti kyinkyin a ɔne no yɛ adwuma wɔ Rural Bank no, global ayi no, ɔne no so wɔ hɔnom. Asɛm mu anadwo ma nnasɛm sei, yɛde yɛ adwuma. And you call it a hard fact? Number two, ɛn, ɛna adeɛ no koraa no, sɛdeɛ ɛsi teɛ no koraa, ne din wɔ so nko ara deɛ, ɔpanin no, mpanimfoɔ ba wɔn bu no sɛ, ɛse Kaakom yɛgyene hwan anum? Kwakuo. Yɛnye no Kwaku anum. Obi si turo dom ato a. No, just yɛfrɛ no sɛ omeka yɛ just a pass ya ayi wei no ɔsɛ me new contact nti ma forward ama obi nti ma ne forward yae deɛ wɔkeka kuro yi nyinaa no yɛsɛ obi nsi turo dom ato a wɔse me so mahunu din no wɔ hɔ but ma mo a mo kwan. Ɛyɛ dɛn na wobɛhyɛ no sɛ Wama kɔsi wɔn kwan tena? sɛ sɛ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa mpɛ sɛ. Wonim sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ director ɛna na meka sɛ anaa wopɛ sɛ obi yɛ director ma wo wotwerɛ kɔma no a ɛwɔ With sɛ the ɔno nso express twerɛ consent, in wowɔ document writing a sɛ Kusi Boafo gye wagye tom sɛ atom sɛ wa wa ɔbɛyɛ wote director aseɛ? no. So your You argument get is that? what? So wonim sɛ saa asɛm no a Owura Kusi Boafo aka no impugni fraud on the company? Nyabotrɛ. Oh, ɛnde That's ɛni problem. another angle. Eh, oh, but, but I impugni sɛ Oh. that company in Yeah, itself was a mesrɛ wo, fraudulent ɛmpɛ company. So Oh. Yaa Wa- Tona wa- Amateɛ wa yi, ma obi ayɛ meba sɛ director Yaa abere a Tona nipa no Amateɛ nyɛ yi, na wakɔfa director. ne din sɛ ɔyɛ Ɛnde director. Is yɛmfa that ne what saa. Owura Thomas Enti Kusi yɛmfa Boafo? ne saa. And the man is his friend, Enti o, yɛmfa ne n'adamfo. yɛmfa ne saa. Thank you. Yes, Ofaya. Na adɛn sɛbe sɛbe ɛnyɛ Nyame na ɛbɔɔ bonsam na ɔde Lucifer ewie a bonsam ankoyi no ama Julius Caesar nye n'adamfo paa ne Brutus Nti wanyi Kusi no Boafo ayi ama no ama. so are you no listen to me enti you can't tell me sɛ by virtue sɛ m'adamfo no nti no yɛyɛ pɛ your argument ɔhu sɛ political communication woyɛ a you should posit it sɛ ɛbɛyɛ very logical consistent na yɛ deɛ wokeka yi deɛ you just cut it but more importantly me deɛ deɛ yɛreka ne sɛ Obi a wayɛ mfomsoɔ no, yɛnkye no. Okay. We are not going to shield anybody. Na se yɛse yɛka deɛ ni kote gyan so yɛ NDC panin mi wa. Eh, Baba Jama, Mimi, no ɔno okuta bi. So adi bɔne bi a, why are you wasting time? Ɛno nti nka yɛnye ntum rather than sɛ ɔbɛ single bi a. Sɛnea ɔno bu obi din to show sɛ NPP foɔ. A metwe me ho fii ho, mebisaa no sɛ dɛn nti ɛna ɔkyerɛeɛ. Adɛn nti na wobɔ ɛɛ Ɛno nti na me dabi o, ɔpanyin ɔbahema, ni kote agorɔ na gyan yɛdie ne din, baabi a ɛbɔ baba woteɛ, din. baabi a woteɛ no, Wo wonni saa ni na yɛ mmienu yɛ hunu. Kɔkɔ sɛ kasa kyerɛ. Ɛnea ɔkɔfa asɛm abɛhyɛ me sɛ mekyerɛ Dabi, na yɛ wo Askolonto firi. sɛ Yɛ wo hɛ firi. ababaawa yi abɛbɔ odin wɔ wo show so a. Ideal ideal ayi hwan dea? Ideal ayi hwan dea? Meyi mo firi mu. Alright. Me me nsi nsuo Yɛn ma nso ha. yɛtwe Ba yɛn me ho wie firi no mu. deɛ mpɛ sɛ meka ɛma ne te aseɛ ne sɛ. Na wo kɔ sam. Deɛ ɔkeka company yi nyinaa a ɔkeka nyinaa no 2015 o it still comes back sɛ moyɛ incompetent, mismanagement enti sɛ sɛbe deɛ woka no mpo yɛ nokorɛ koraa Nti no ɛnɛ a monkye woagye wɔn. atom sɛ 2015 nyabotrɛ Nti ɛnɛ monkye wɔn. Professor Mills asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ wɔse mmara wɔ hɔ yi ɛyɛ adwuma nkakra nkakra it still comes back to sɛ sɛ mo deɛ incompetence no ammɔ bra mommɔ mo ho mmɔden no ɛyɛ no na Yɛde ho boaa asɛm mo yɛ ama kɛ appointees. but more important Yɛn wa wa incompetence no benefited W'asɛm mo a woka appointees. yi aba bɛn na ɛwɔ mu? Yɛ a me adom akoma afidie na mewɔ mu. Ka asɛm yɛ ntira ase medii bɔne de kɔhwɛɛ obi na Nyankopɔn baa no mafa ho Reverend kɔ Otabil heaven. mu Na nyinaa wonim yɛma nyansa wɔn ntie yɛma no. wɔn Wose sika. meyɛɛ papa de boaa no makɔtɔ gyam. Yɛma Asɛm Reverend a Otabil mu asafo nyinaa sika wofiri woyɛ sɛ wɔn mfa sɛkyerɛni nsɔ wɔn woyɛ banks no ase. sɛkyerɛni nkasa saa sɛkyerɛfoɔ nkasa saa You just sɛ wrap yɛ up. mekɔbɔɔ korɔno na mede kɔhwɛɛ obi enti gyaa gyi gyaa me. W'asɛm a woka aba wom sɛkyerɛni nkasa saa mekɔbɔɔ korɔno na mede kɔhwɛɛ yɛ akora Nti no mobɛkye enti wɔn. sɛ wosɛn Mobɛkye wɔn. NPP ni ntrɛ ayi sɛ yɛbɛkye obi mmra ɛna bɛkye obi Anti mmra ne eti Thank sɛ you. mmra na ɔbɛdi Na na sisi me wie asafo deɛ agye mpɛ woyɛ sɛ host anaa? Dabi na na mebisa woyɛ no nwanwa kɛkɛ. Ya na mebisa no ɔn sɛ sɛdeɛ ohun mi ɔhaha akyɛ n'anim. ohun mi Ya akyɛ ya but the point is sɛ sɛ yɛ asɛm a yɛka nyinaa no Ya wagye atum ya sɛ na ayi 2015 mayor yɛ Sɛ ya off air no ɛfɔ ya off air mayor no mayor yà so wuli ɔnkasa. off air asɛm bi a ɔka Mayor yɛ so dɛ bi ɔnkasa sɛ ana? yà wuli off air wɔn Ya asɛm mayor so ɔnkasa. off air Asafo agye Ya mayor so papa yi ɔnkasa. kasa. Ah na mebisa sɛ Ɔhene. Kusi Boafo afrɛ but ɛnwanwa sɛ mayor amfrɛ. Wobɛyɛ dɛn hu sɛ yɛne yɛfrɛɛ no? Ɔse. Wobɛyɛ dɛn hu sɛ yɛne yɛfrɛɛ Ah Kusi okay ɛneɛ Boafo? mo frɛ mayor so a na mehwɛ sɛ ɔbɛtumi anya akokoduru aba Yɛ baabi a time no nti. Na deɛ ɔdii kan bɛka sɛ woanyɛ antum a, deɛ ɔtɔ so mmienu, ɔmɛ waste ne time anaa? Me ba ɔbɔneɛfoɔ gyegye wo ampene. But more Pakyɛ importantly bɔ no, ne pɔ ma me nea na mpɛ sɛ yɛmpɔn. ɔte aseɛ, ɛma no te aseɛ ne sɛ, ne nyinaa no kɔwie kɔtɔ bɛkum ma, wo se 2015, mama na na ɛte soɔ, saa nipa yi na ɛsan atwa ne ho adan ne ho dua broni de aba biom. NPP deɛ yɛse yɛaba no, Maame no a ɔno no ɔwɔ Agogloshi, nea ɔno wɔ Achimota anaa Makola anaa Kaneshie market, abranteɛ no a ɔno ɔtɔn yoghurt no, sɛ aba ne tirim sɛ ɔnteatea kakra a, yɛmma mo mfa nkɔ goro mmɛda ase, ɛmma mo Okay. nkyɛ nni. Aba bɔne a mode baeɛ no, ɛho na yɛasua no, na yɛnte aseɛ Nti da. global Yɛbɛma de nneɛma sika no ayɛ akɔ yie. goro Wote mmɛda no ase. aseɛ? Enti ya, yɛdeɛ yɛawie. Meda ase. Yɛbɔ Ghana sika ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛnya investor confidence. Na yɛsan Thank fa ma you. wo bio. Owura Ɛdeɛn yi na a aka abosam ɔkasa yi bio? twa toɔ Nothing. yi yɛ Yaw Adomako Baafi. Ɔyɛ NPP Communication Team member. Ɛna deɛ ɔte ne nkyɛn pɛɛ a ne wakɔfa asɛm aba ma nkɔmmɔ no ayɛ tenteenten a yɛmpɔn yi yɛ Alex Asafo Agyei. Ɔyɛ Deputy Regional Communications Officer wɔ Asante Mantam mu. Yɛda mo ase papaapa sɛ anɔpa yi mobaeɛ. Abusuafoɔ, Deɛ daeɛ kɔ so yɛ ara ne pitiri. Mɛnwɔre, mewie a, me prince no me ne no ara na ɛwɔ ha, mɛhu no. Deɛ daeɛ kɔ so yɛ ara ne pitiri, enti aha ɛne yɛde ɛnnɛ nkɔmmɔdie no ɛbɛsi. Ɛnso, quick mpamokyɛw nka mepɔn ano no, nanso sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwuma no ho nhyehyɛeɛ ne sɛ, sɛ obi wɔ retraction anaa rebuttal a, ma nipa no nyɛ. Ɔfrɛeɛ, aba mu. Kumasi Mayor, Owura Osei Asibe Antwi, ɔwɔ ahoma no so. Mayor mma wakye o. Mpakyɛw magye so. Yɛda ase sɛ yɛrepɔn nanso woafa yɛn ahoma no. Mpakyɛw wo tiee yɛn nkɔmmɔ no ɛne asɛm a abranteɛ. Nkɔmmɔ no deɛ mentee nkɔmmɔ biara. Ɛno ara ne sɛ seesei a menyaa call ɛfiri mo abranteɛ no baako hɔ sɛ mopɛ sɛ mo ne me kasa. Na ɔbɔɔ ne tɔfa sɛ abranteɛ bi wɔ studio yɛfrɛ no Asafo Agyei. Na Asafo Agyei ɛreyɛ allegation bi sɛ ɛyɛ Bank bi a agu no yɛka ho that is the only thing a ɔkae nti sɛ yɛtumi Exactly elaborate saa on eh, it a. ba eh, it may not be necessarily a bank but ɛyɛ financial institution nti yɛfrɛ no global. Hello. Bankers Limited. Honourable Aha, yɛfrɛ no Global Investment Bankers Bankers Limited. Limited a na Yes. ɛwɔ Kumase Amakom na agu. Na wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ wo ne Ɔpanin Thomas Kusi Boafo ne others bi yɛ directors a mo mo ka saa sikakorabea no ho na ague yi. Mo nim saa sikakorabea no? Anaa deɛn na wonim fa saa sikakorabea no ho? Nea mɛtumi aka ne sɛ Asafo Adjei sɛ ɔbɛyɛ politics a nokorɛ ni ɔmfa nyamesuro nyɛ politics na ɔnyae sɛ baabi a ɔman no aduru na yɛrekɔ yɛn anim a yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ politics ne yɛbɛka deɛ amanyɔ kuo biara bɛtumi ayɛ na ɛde ɔman no akɔ n'anim Just na answer. daa ne daa Wei yɛ nyinaa no preaching. wɔbɛpɛ sɛ sɛbe edin a obi ayɛ, abrabɔ a obi abɔ no, wɔnya kwan na wɔtena ɛ a, wɔbɛpɛ sɛ wɔbɛsɛe obi din. Sɛbe, yɛte hɔ yi, yɛayɛ adwuma wɔ bea bebree. So if he say sɛ mekɔyɛɛ adwuma wɔ Pioneer about 1988, sɛ mefiri Pioneer na Pioneer gu a, yɛka wɔn a egu Pioneer meka ho bi anaa? Here is a case a ɛyɛ Global Investment Limited. Ɛberɛ bi twaa mu, berɛ a sɛbe na yɛnnya mmaa aban mu. Nipa no twerɛɛ krataa de ba ɛyɛ ɔde brɛɛ me ne Kusi Boafo. Yɛn obi a ɔwɔ Kumasi biara nim sɛ Kusi Boafo yɛ resource person for business development free of charge. Ewurawura nnwuma nnwuma mu ne nsɔre nsɔre mu a daa ne daa nyinaa na ɔkyerɛ ɛkwan a nipa bɛfa so a obetumi ayɛ adwuma ma n'adwuma atumi atu mpɔn. Saa adwuma yi no ara mu no, ɛkɔeɛ ara kɔkɔduu mpɛnpɛnsoɔ bi sɛ, ɛduru mmerɛ bi koraa na wɔtumi frɛ me na me nso so just free of charge na education a ɛsɛ sɛ yɛso yɛde ma nnipa no on taxation no, I also go in then share that information abrɛ a sɛbe yɛannye obiara sika baako koraa. Ok honourable Ɛno wei mu. deɛ na nka yɛapɔn mpo awie nti na Dabi yɛpɛ mpakyɛw sɛ ma me wo nkyerɛ mu kakra woyi mesrɛ wo wo ho mesrɛ ano wo wɔ saa asɛm no ho. mepakyɛw ma me nyi meyi me ho ano abɛduru hɔ. Enti ɛno mu na saa company yi a yɛfrɛ no Global yi ɔmaa me ne Kusi Boafo lɛtɛ sɛ ɔbɛpɛ sɛ yɛbɛba abɛka n'adwumakuo no ho na yɛatumi aboa no. Aberɛ a ɔde krataa no de brɛɛ yɛn no, anni nna na yɛn appointment nso baeɛ, yɛakɔ aban mu, yɛn appointment baeɛ. Enti prɛko pɛ na metwerɛ de kɔmaa saa kompani no sɛ, Me ankasa no, me na meyɛ Managing Director of Silcoat Company Limited. Nanso m'appointment baeɛ, me ara m'adwuma koraa no, mafiri so apɛ nipa foforɔ de ahyɛ ne nsa. Enti sɛ ɔno nso so de krataa brɛ me a, meyɛ sorry, mentumi ntɔ nkɔso na memma mɛyɛ n'adwuma no. Enti ɔpaa ɔnkɔ nkrataa nyinaa mu, Tama Wɔde krataa no brɛɛ yɛn saa ma yɛ declinee yɛ. Saa document no nyinaa wɔ hɔ a ɔpanyin a ɔbɛyɛ allegation yi ɔhyɛ aseɛ wɔ Kumasi ɛma yɛde ho nkrataa nyinaa kɔɔ all the radio stations ɛma even adwumakuo Global Investment nso bɛ issue statement sɛ ɛyɛ nokorɛ wɔn hu nimdeɛ a na yɛwɔ nti wɔn pɛɛ sɛ ka yɛbɛba abɛboa wɔn nanso so no yɛde krataa de brɛɛ wɔn sɛ Sɛbe aban ama yɛ adwuma ase yɛ nkɔnkɔyɛ nti nyɛ adeɛ a Honourable yɛdi enti mo Enti twerɛ mepakyɛw krataa I sɛ am we not a you can't be shareholder the directors no anyɛ Please biara I am later not no. a shareholder I am not a shareholder of the company And you are not a He director. only appointed us mepakyɛw me tie ɔmaa yɛ krataa sɛ ɔ appoint yɛ sɛ yɛmmɛka Ne directors ho nneɛma bua no which we Na mo gye declined. too mu anaa? Mo angye antom. But later no mo Mepakyɛw hu sɛ sɛ first na of mo all there din is an offer ɛɛtrɛnde wɔ ɔmo and document so. mepakyɛw tie me mepakyɛw tie me there is an offer and acceptance he gave us the offer and we declined in writing No problem and the letters mpakyɛw are yɛate there. aseɛ wɔ hɔ time nti yɛate aseɛ mo angye antom mo annye antom no akyire mo hu sɛ na ahia a Na mo din wɔ eh, saa Global Investment Bankers no Ɛyɛ nkrataa so nokorɛ, sɛ moyɛ akyire yi no, ɛyɛ directors. nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ, ɛno deɛ akyire yi no yɛtee sɛ yɛannye antom no, ɔde edin kɔɔe, ɛma yɛ koraa yɛhyɛɛ no sɛ ɔnkɔyi edin mfiri hɔ, ampa ara yɛhyɛɛ no no, ɔkɔ kɔyii edin no firii hɔ. adwuma biara no, ɔde ne nkrataa kɔ. Ɔde ne nkrataa kɔ ara to Bank Bank of Ghana. Okay. Obiara bɛtumi atwa fie na wakɔ akɔhwɛ hɔ sɛ, sɛ me ne Kusi Boafo sɛ yɛasign any acceptance letter a ɛda Bank of Ghana. Honourable, yɛbɛ, yɛde nkɔmmɔ no bɛsi, ɛda sɛ wayi ho ano. Akyire yi, yɛne wo bɛkasa na woama yɛn those letters no, time a wɔtwerɛ wɔn, Nkrataa time no a mo nso nyinaa wɔ motwerɛ hɔ. back to them. Nkrataa no nyinaa wɔ hɔ. Nti Yɛda yɛbɛsrɛ mo ase. sɛ, next time sɛ obiara bɛyɛ wild allegation a ɛte saa a, yɛ a wɔn prove nkyerɛ mo ansa na wɔayɛ saa wild allegation. Me, me wura, sɛ ɛno nti na yɛapɔn koraa, yɛse daabi, bra na Meda ase bɛkyerɛ mu paa. yi. Na deɛ meka ne sɛ, ɔbɛka yi na wofrɛ me na woannya me a, na wasrɛ me pasaa na ɔkɔ. Mayor, Ɔho kɛbɛ nti defend o. ɛbɛsrɛ, ɛduru mmerɛ bi a, yɛ ansa na wɔn bɛkasa no, wɔn nso prove koraa ansa na wɔn akasa. Yate, yɛda ase. Mayor, kɛbɛ defend o. Ya, Wonni ha. Mapɔn, ya, mpa mo oh kyɛw. dabi, ya, so ɔn sɛ ɛbɛyɛ fair sɛ ɔbɛma ka biribi Ɔma wo kakra. pɛ me so Wonsan mɛka nka bi. dɛn? Wote Ya, aseɛ? Asɛm a ayi, woka saa nyinaa no, letters a ɔka sɛ, ɛnni substance. ayi, ya, saa Ɛyɛ le, saa, flimsy. ya, saa let, Ɛyɛ oh, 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 illogical. oh, ya, Ɛyɛ tie, senseless. tie, tie. Ɛyɛ, Abo, ɛyɛ hey, character abokyɛ, abokyɛ, assassination. na, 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 Ogu na. nipa n'anim ase. Oh, Ɛy, Ya, please. ya, Asafo Agyei ya, se, ɔde asɛm bi twaa toɔ Asafo sɛ, Agyei se, before anka mɛka no, Asafo mensuo Agyei evidence. se, The evidence Asafo is here. Agyei se, Nya abotrɛ. Kusi Boafo, ɛna Wasan maa so agye mama atum sɛ egu wate yɛ, sɛ nti ne ɔmo de din me wɔ bɛto ne so. investment Saa na certificate ɔka mu. kyerɛ mo Wanka ha. sɛ wagye atum. Deɛ Asafo, Wangye antum wɔ ɛdeɛn na interview wei mu sɛ wagye deɛ wate atum? sɛ ne din wɔ Wɔse website wate hɔ wɔ sɛ, investment wanka sɛ me, certificate no ɛyi, so. ah. Enti adeɛ a wɔde atrade since 2015 a wo din wɔ so no a wokyerɛ sɛ ɛnnɛ yi wo decline yɛ no, deɛ action na watake against the company? Deɛ action because you see wobɛyɛ amma ka nsɛm. CEO no me ne no adi nkɔmmɔ personally and the mayor adeɛ a ɔyɛ no baabi a ɔkeka kɔ no ɔmo adamfo ne CEO no and so why is the current mayor still serving on the rural bank and for evidence sake ɛyɛ Akomadan rural bank obi a ɔhwɛ UTV biara nkyɛke the mayor's name is currently there um, Owura Thomas Kusi Boafo's name is currently there the CEO of Global ne din ɛwɔ hɔ and they are currently serving as board of directors of Akomadan Rural Bank with the same CEO who was operating Global Investment Bankers Limited. So how can you lie like that? Me mmerɛ mu. Wawie. Ya Sima, deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ Bible mu koraa no ɔse sɛ mmienu adwene kɔ bɛnkoro a ɛyɛ yie. Nea Kwesi Boafo bɛkaeɛ, nea Mayor bɛkaeɛ, ne nyina kɔ bɛnkoro mu. Ɛna me, I will Ɛɛ, give you a nyabotrɛ, tape. nyabotrɛ, nyabotrɛ, nyabotrɛ. Wo deɛ kasa. Ɛna the point nso so koraa nso ne sɛ, wɔn mo ka no, wɔse yɛtee. Wɔ- Wɔtee Wose wɛn? action bɛn na wɔn take yɛ? Wɔse ne nti yɛbusaa wɔn no, Akyɛ o, wɔn a two issue months disclaimer, nie. nyabotrɛ. Wɔn a issue disclaimer, ɛsɛ sei. Enti ɛyɛ wo asɛm. Ɛna deɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ as a politician, wo na wo seɛ sɛ ɔne papa no akɔdi nkɔmmɔ. Enti sɛ ɔno aka biribi akyerɛ wo a, adeɛ a ɛnni public na ɛnni substance no, wo w'animuonyam nti no, womfa mmɛto abɔnten Mede seesei. biribi ato Because mentumi nkyerɛ mu. abɔnten. Deɛ ɛtɔ so bio a mpɛ sɛ meka ne sɛ, nsɛm yi awieɛ nea yɛateɛ nyinaa ne sɛ, sɛ global hwan hwan yi oo, hwan pɛɛ so na ɛsiiɛ? 2015 John Mahama incompetence no, Ɛyɛ mo a mo nye nfa. Thank Eti you. kusi bu akodɔ fa. Ya ya sɛ mayor Oh, ma- mayor nyabotrɛ. hwɛ a Nyabotrɛ. ɔbɛkae sɛ ɔkaa sɛ Oh, ɛwei. ɔmo Deɛ nominate no woka ɔtee sɛ tie owura tie Thomas tie Kusi tie. Boafo ɛka Yɛse company mo no ho baayɛ no enti banks no ɔkɔbusaa na Thomas Kusi Boafo. Ɔyɛ dɛ. Mayor se ɔno Awuranom, kɔtoo Thomas papa Kusi yi a Boafo mɛyɛ ɛwɔ yi ara company na no. mayɛ, meda mo ase. Meda ase Owura Yaw Adomako Beth, meda ase Alex Asafo Adjei. Enti me sɔre so yi, meka akyerɛ Maame sɛ wa Studio Fix happy birthday na mada wo ase. Na maka akyerɛ amanfoɔ sɛ Studio Fix ɛyɛ manicure, manicure ne pedicure. Na ɔyɛ spa nso wɔ hɔ, ɔyɛ massage, ɔyɛ facials. Nti for all your beauty fixes, ɛyɛ a kɔ Studio Fix ɛwɔ Jowlo E Plaza 2, ɛdan a Best Pension Trust wɔ mu no a, frɛ 020 29 66 553 ɛna 024 38 46 719. But ɛyɛ wo ti deɛ a, pakyɛw wobɛkɔ J Essentials. Enwi a ɛyɛ papa na ɛkyɛ, silky, shiny and soft quality a ɛboɔ no nso yɛ. Ɛnha wo ho koraa, wo deɛ nkɔ East Legon hɔ no, kwan no wa. Enti just kɔ Instagram J underscore essentials na kɔhwɛ nwi no deɛ ɛwɔ hɔ na ɛne no mmɔ nkɔmmɔ. Ɔbɛma wo deɛ ɛwɔ hɔ deɛ bebree wɔ hɔnom a wonhu wɔ page hɔ. Nanso wonya bisa nko ara a, baabi a ɛwɔ biara wɔbɛyi ama wo. Ɛfiri sɛ ɔkɔɔ kwan so baeɛ so nkyɛe nti wɔde ve container kɛseɛ paa ɛna ɔde aba. Frɛ J Essentials wɔ 024 36 39053. Wobɛtumi nso koraa ne wɔn a wɔasape wɔ hɔnom na wɔakyerɛkyerɛ wo deɛ wobɛnya a ɛbɛboa wo papaapa. Meka kyerɛ Aya Clothing sɛ meda no ase for me beautiful top. Aya Clothing wɔ Kokomlemle eh, Top FM traffic light no ase pɛɛ. Ɔpam ayeforɔfoɔ kente no fɛfɛɛfɛ ma wo. Na wopɛ sɛ wohyɛ wo corporate top sei nso a, kamakama paa. Boa na support Ghana entrepreneurs a wɔba so na biribiara nyɛ kama. Frɛ wɔnom 0244 755 657. Instagram ne Facebook, Aya Clothing wɔ hɔ. Na Macbrook Lexington mpaboa wɔ Pig Farm, Otra Bedi Pele Plaza na frɛ wɔnom 0244 211 491. Me din de Yaa Kunama, Member of Parliament wɔ hefa? Manhyia North, Chief Ante Ageba, ɛnɛ yɛ w'awoda nti Collins Owusu Amankwaa, Honourable Member of Parliament, yɛma wo happy birthday from all of us here at UTV. Yɛakra mo. Bye bye.